ema foforo na bibia nso enye kama. Amen. Amen. Ene wiase a yabe tinemu anase yabe pie so no. Yes. Kristosom. Emu wo ahyede ene mmra Pa. Ndi se obe piasa si we so na obo wadwen mpo se odo obema Kristo na one na nante a esasa wabra bonu udwumadie bi awudie bia no e fata Kristo asem Sa. se de be ya wo mo wa akiri. Yes. Na omo me Kristo no omo hu ana montuo ali dwumadie hudu awudie a. Yes. Omso betima ben ojefo no Sa. no ma hye na nimonyam Kristo na senka ne den da. Amen. Era ma samoa me de ba no ma to din se o Kristo ni papa bia ti hayo. O Kristo ni papa bia Yetio. asese o Kristo som abrabo no eyi adi ewo wonsa no adwumam. Sa. Anasa wonsa no adwuma so Kosempa. ti ba se janwumre me no be kan ye me serious mani abre Pa. Eni agro. asam so etufo Yetio. se Yesu Kristo a oye wiase agye nkwa no. Yes. Wamfa ya metrasa asiso kwa Dabi. eri se adori bia so na ya flow Peter ya flow Mary ya flow Sara Yes. ya flow Joa Yanko. bomade so ba edwo adwuma Pa. nshaka ba de din. Amen. Se wo wiase ni ana wo Kristo ni No krepa. nti malaki ne ka ho asem yanko. Ene ya kenkan mu edi kan. Be hunu ma odifo malaki ngoma. Etiam yensa kenkan so edu nwotwe. Ozai Ana mo be hunu nsonsoni ede wote ni. tiayo odifo malaki. Yes. Onyankopɔn odifo Pa. osaye Onyankopɔn sempakani Sanity. eti libra so won na ewa asase so satan. Yes. Na dodo na bra bonye No krepa. edipa free ase se enye ne. Enye ne. Yes. Chepa. Ni pasha ase se ye bo ko awo nyame asem ho no enye ne. Enye ne ache. Jeme so amen. Amen. The malaki time na Kristofo dodo no abrabo eni wiasefo de yepe. Epe. The same thing and akwaso nei. Sa. Resanto a hwe wiase na program son dabum na hwe ho matete ho ebinom abrabo. Yes. Se obi charge awaya ya kan se base bra so we say difference wo mu a na je so gina bia na city. No krepa. No difference. No difference. Jeme so amen. Amen. Come on. Verse number 18. Yes. Ana mo bese unu sunsun ade wote ni. Eti malaki se asese ye wuru hwan Ensunsun ade wote ni. ansonso ya eda wotiri ni Ni obone fo ntem. ana odibonyi ni entam. Sa. So ba Kristo mu a Yanko. anaso obi fa Kristo asam to no so Yes. no ba fa Kristo busua mu a Yes. deri kan esese na brabo ama ye wuru nsonso ya eda wiasini ana o Kristo ni entam. Sa. Sese so sha uhu wiasini ana hu Kristo ni Dabi. Tuabum. wiasini awe nsabo Sa. Kristo ni so awe nsabo Bose tam. whatever one enja. Amen. Wiasini abenya kukoduro akodu nsini nkyɛn sɛ ɔkɔhwehwɛ mmoa.
abɛto kristo som mu asɛm baayɛ a na wɔno nso so aduru kɔmfoɔ no nkyɛn wade bɛ wiase bɔ ne nkyɛn amen ɔdɔfoɔ me sɛ ɛna natwi me ne wo kasa ebinom awɔ hɔ a wɔmatweyɛ ɔmo sɛ kristo a ɔmabɛdi n'akyie no wɔyɛ so easy to forgive enti deɛ ɔmo pɛ bi ɔmo tumi yɛ because ɛnɛ asɔfoɔ bi kura se one save forever save kristo abɛwu agyeɛ ne deɛ ɛnoa no no nti na ebinom yɛ bɔne kɔ ɔmo nsuro gyeme sɔ amen enti malaki se ɛsɛ sɛ yɛwuru nsonsoyɛ a ɛda wɔ tene ni ne ɔbɔnefoɔ ntɛm ɛne ɔdebɔyɛni ntam deɛ wɔsom nyankopɔn ɛne deɛ ɔnsom no ntɛm halleluya amen ɔnso ɔka nneɛma mmienu a deɛ wɔsom nyankopɔn ɛne deɛ ɔnsom no ɛne deɛ wɔnsom nyankopɔn saa ɛsɛ sɛ yɛwuru ansosoyɛ ɛwɔ saafoɔ no ntam wɔhwɛ me wɔnkɔtwerɛ wo din ɛwɔ asɔre kuo bi nebisa wo sɛ so ɛtu kɔ asare boatɛmfa asɔre no kɔ yɛnoma bebree hɔ no mu a December ɛyɛ 31st watch night ne wɔkɔ asɔre kyɛ sɛm ni obɛwura asɔre fie a ɛyɛ 31st obɛwura asɔre fie a ɛyɛ Easter Good Friday wade bɔ wade nkyɛ obɛwura asɔre fie a ne waworo sɛ asɛm kɛseɛ bi areɛ bae asi ayɛ ɔwu asɛm na nyame ba ɔdɔfoɔ mepaakyɛw menem awurade asɛm so wotofo sɛ womfrɛ sɛ ɔyɛ ɔtirini sɛ ɔkyɛ aseɛ na wototo wo nyame som ase a ɛda bi akyirɛ kristo nso wura bɛfiw sɛ ɔbɛbɔ din awɔ agya nyankopɔn ɛne abɔfoɔ anim nti berɛ wote aseɛ yi sɛ woamfa kristo a fare yie gyeme so amen yɛnipa bebree wɔ no mu a sɛ ne wɔnkyerɛ no a ɛne wɔkɔ nyame fie woyɛ saa kristo bɛyina nya hintaw enti malaki sɛ ɛtwa sɛ yɛworo nsonsoyɛ a ɛda wɔ tene ni ɛne ɔbɔnefoɔ ntɛm wɔdebɔyɛni ntam deɛ wɔsom nyankopɔn wɔdebɔyɛni ntam saa ɛsɛ sɛ yɛworo nsonsoyɛ a ɛda wɔ teneni ni ɛne ɔdebɔyɛfoɔ ntam the difference wɔde kristo adi nsaw wɔgya bɔne yɔ boatɛmfa sisa mage mebisa ɔsam wɔde yesu kristo adi o na mebisa wo sɛ sɔɔ ɛti wogyae bɔne yɔ anaa woda so to bɔne boatɛmfa o kristo asɛm tiɔfo sɛ sɛ obi firi wiase ba kristo mu a wayɛ ɔbɔdeɛ foforɔ ɛna ɔdada aneɛbayi atwam nanso ɛnamadada sɛ sɛ nkatwa mu no woda so kura mu dendendendendendɛn ati methodist asɔ dɛm woda so kura mu ade tigyiri kɔkɔ asɔ dɛm wurade animanyam ka din daa wɔse atwa sɛ yɛworo nsonsoyɛ a ɛda wɔ teneni ni ne ɔbɔnefoɔ ntɛm halleluya wɔyɛ adwuma ɛwɔ mines saa awiaseni sɛ ɔkyɛ aseɛ atimi ɔbɔ wura baabi akɔfra yɛka ne sɛ adwuma a wɔyam wakɔfra mu yes akɔbani ana wakɔgye aduro bi ana wɔde akɔ pete asase no so kristoni adwuma a woyɛ sure sɛ nika na adeyɛ woyɛ sure sɛ nti adwuma no akura no wode anikan ana ɛyɛ asɛm bɛba bio asɛm bɛbaba ɛgya tumi tɔ ayi baabi a ɛyɛ adwuma bia market no gya tumi tɔɔ ɛbɛhyia wie a ɛbɛkɔ akɔhwɛ no wɔwɔ kora ne akyekyedeɛ tumi pie firi obi stone wɔwɔ ne akyekyedeɛ mu aprɛmmerɛ ne ateben
jẹ́mi sọ amen. amen. na ẹnẹ́mà sẹ́mi náà mi dẹ́ ba nù. yes. mẹsẹ̀ mà tó di sẹ́ òkìsọ̀ni papa bíyà no ẹ̀sẹ̀ sẹ́ òkìsọ̀ súnmọ́ a wọ́n wọ́n no zọ́ọ̀dì àṣẹ. yes. ẹ̀sẹ̀ sẹ́ nyẹ nsúnsansoɔ paa ẹwọ wọn nsan wọ adwuma a wúlò. sáré tiẹ̀. sọ wọn bá dẹni òkìsọ̀ni papa. yes. ẹ̀yẹ adwuma bíyà náà bẹ́ẹ̀ tuma yẹ o. sọ wọn sọ mi ẹ̀ tiẹ̀ mi yẹ. adwuma bíyà. yes. obi ti kristo náà ṣe fúlẹ̀ mi sọ yẹ òkìsọ̀ni. wọ́n yà aṣáwó ni. ẹnu ọ̀yẹ́ dídídíé. wàá dẹ́wọ́ bọ̀ ní nkyɛn. obi ti kristo náà sísẹ wọ́n yẹ born again christian. nukurẹ. wọ́n nso na ọbọ aṣẹ́wọ́fọ́ ho báyìí. nukurẹ. yẹ fẹ́ aṣẹ́wọ́ police. aṣẹ́wọ́ police. yes. ẹ̀túmọ̀ àwọn yẹn nínú. jẹ́mi sọ amen. obi yẹ kristo ni. yes. bọ́ọ̀lù asọ́rọ̀ fìyà tọ́nsọ̀ nfẹ̀ ní agorɔ. dabi. mena meka kyɛw tons basa don't go there. ìkòdì fún agorɔ. wɔka tons wa ma wotumi sɛ tons no a wɔka no wɔyɛ serious. yìí praise God. ɛyìnbɛ sɔre ɔnfɛ ní agorɔ. mpaboda ɔnfɛ ní agorɔ. yɛba paa. nanso wobɛbusa no sɛ adwuma bɛn na wɔyɛ a wɔka ahoro bɛ ho. wobɛsu. ɛyɛ den na ɔgyidi ni kristo ni ma pa. wọ́n yí sika kò bíyẹ juma wọ́n ti bá kò bíyẹ apẹtẹsi bíyẹ bá. nípa bẹ́ẹ̀ sánsẹ́. àwọn afa nkura nkura no nso n'asọrọ ma ana odò ọmọ akọ tena no. wọ́n bẹ kọ́ ní ọ̀yà asọ́ pẹ́ni. asọ́ pẹ́ni ẹ̀ dà paa. wò ká wọ sẹ́ ẹ̀sẹ̀ sẹ́ mi mọ̀ mọ̀ juma yọ na mo ti yẹ yìí mo tight mo nyɛ sika abɔ ho bra title no deɛ ɛsesɛ wuyi bɛre bisa wo sɛ adwuma no woyɛ no so ɛti kristo pere so kristo pere so the first question you have to ask yourself ɛno no kristo pere so ɔma akwae ɔpene so sɛ yɛ kwade bɔbɔ ne nkyɛ biso kristo ni papa ɛsɛ sɛ wo kristo som a woyi na die wabrɛ ba wobɔ no kristo som no ɛsɛ sɛ nyɛ nsunsansoɔ ɛwɔ wɔn nsa no adwuma so. sáré tiɛ. bebree wɔn mu nsa no wɔ adwuma. yes. ɛdi wɔn bɛkɔ bu nsɛm gyem. yes. no kwasɛm. yona could you believe sɛ yɔni bɛ bu wɔn ma wɔn nso wɔtɔn yɛ kan sɛ ɔtɔn wi. ɔtɔn wi. agent. yes. wɔyɛ didi. nukure paa. bible si han nsa nya juma no ni kɔ sɛ didi nti adwuma bɔne bia so nkyɛn korɔ no risama tena paa ma kɔma kumi deɛ adwuma bia yɛ adwuma ekɔbɔ korɔ no a ne yɛbɛkuma yɛ bɛtɔn wi nti bɛtɔn wi ɛne na mmara nteɛ no pɛ sika wɔm paa ekiki bi ni ade no samɔ mɛtumi atɔn bi wɔyɛ brɛbrɛbrɛ na afɛ kuwa no ɛyɛ nketenkete bi ɛnyɛ wurade no nkɔ samɔ no yɛwɔ nketewa bi wɔ ketekete bi wɔ hɔ baako biara ɔno bɛtumi akɔfa no 5 series bɛre wɔnyɛ ɔbɔ mɔdena de du ɛnkyaa wobɛtumi atɔn baako 20 Ghana ɔte kristo mu ɔte asɔ dɛm paa nyɛ sika saa watɔ kaa no ɔdam okristo ni papa a wode teneɛ bɔ ɔbra no wohu pɛ na ɔwura ho hwia obia wo nsa no adwuma nyɛ papa biara sɛ wonsakra na woma kristo ankyerɛ adwuma papa mfa wo sika nkwa nkɔwura ma anyaa atamu da wo ho bɛkyerɛ wo nti da biara no kama sam sɛ obia bɛfa wo so ma wo nyankopɔn bɔdeɛ ɛho ɔba sam anasɛ wɔbɛyerɛ biara no question mark ɛwɔ ho ɛwɔ kristo mu nti na no mmerɛ yi na wɔn nkyɛn a mene wodi nkɔmmɔ sɛ sɛi ebinom abɛwura kristo mu kristo a ɔmde ɔmu bɛwura mu no adwuma koro mpɛ sɛ ɔmbɛɛ bi ɔmpɛ sɛ ɔmbɛyɛ adwuma ne na nka ne nsa nka da biara wɔte faako
so just here from Sunday to Sunday Aye. one come pabasia o shedem ofo a ne wo fo tia kwantum anu wo frɛ no tieniye ofo a no wo frɛ na prada Aye, sanity. Jameso amen. Amen. Ana brabo so me aso o. Aye. Tum peka grama me. Am phantom butum. Ana me lag be aba, me water be aba. Me rent a dara so. Ana nkura no. Fitia no pa kura no mu di. Oh, I was him. Ana so wa de aduro ne de wa mamu a emwa. Aye. O pacho. Praise God. Hallelujah. So no Kristo sumwa. Onyame sam de ato o man sa. Yes. Etwa se wodi won sa ye adwuma. Sanity. Ade power no aduane. Aye. It is written in the Bible. Sir. O Bible ti. Se Ghana formula tado to anu a. Anam street ni so a. Omo du so mo patuma ayo. Sir. O pebre. Ghana formula ba do anu a. Anam street ni so a. Omo dwem pasa omo pepibia ayo. Sir. So beso da kam. To hear say obanya 2x4 bi atade akoto Sanity. eno mo odi e de frɛ no Aye. Nokre. Unilo nation high. Sanity high. Don't call me. Praise God. Hallelujah. Enti sabre ya no wotwe apo no. Yes. Afi no nso pie ekodi dwa. Sir. Eto ko ba bia market agase no a. Obako no ma so torchlight. No, Blue bi sa white shame bi sa. Aye. Unilo Shanghai. Unilo Shanghai. Sanity. Praise God. Hallelujah. Eto nya drase no fa bag sam ne kwa ho. Na wonam kwa ho. Na sa brantia bi. Me bajo bebre. Na ni na ha. Aye. Na uba musuo kwose ne pese kinkrei. Aka. Na ode ne badi nyina to be ma no so. Aye. Tieni. E man do no akom ne ko mu. Aye. Yes. Come. E kom ene ko mo street ne zo. Sanity. Akom. E kom. Aye. So just say. Sir. Ofi bema we ho. No ko bema we ho. Sanity. Ofi bema we ho. Owura. Na owura sa. Owura. Aye. Meni aba mi tuofo ena nwere. Pa. TB. So mama dey ampa adwuma nya. Mama badi samo. Sanity. Yes. Aye. Mama badi samo. Aye. So you na wan pa bibia nya. Yes. Mama nsa ko ano a. Udachi ebese. Sanity. It's Ghana for my pinu mo a. Money nam gari. So just say. Aye. Na mo nya ma dwen say. Mo be su adwuma. Mo be tan de. Mo nsa tira ma dwen. Sanity. Pa musakra ma Aye. dwen. Sachira. Na onyame yasam say. Ewiase wo na ye timu no. Ye adwuma ansa ne yensa. Akoya no. Aye. Tie. Enkom hye. Jameso amen. Amen. Genesis chapter 2 verse number 15. Shasembu amane. Aya salvation hour dwumadie so ana gusu awutie no. Me preach afa TikTok yi oba Facebook wa ano so enam ho. Sir. Facebook no ma the sound no ye crepa. Aye. Any YouTube nyina sound no ye crepa. Sir. TikTok no de ye bomod na se benya ebi no mo de hye ya no. Aye. Na bibia timi ai sound na ye kama. Aye, come A chen de e koso no. Sir. Jameso amen. Amen. Ete do chokwa. Mo se ngmedi kan. Etimi enu kekan so ye dunum. What you say? Na nya pon. Ade oni poko dua di nturom. Tell you. Onyagopon. Yes. Anu obo ni wiase. Sir. Obo wiase no anu osiesie bibia. Sir. Ti wo yes anu ma we nyina wie ye no. Ena ode onipa ye de bayi. Egodua di nturom. Ana ode onipa ekodua e di ntum. Yanga Se onno. so ona Na onwe ho. na wonwe ho. Sir. Na gbade nyankopon se oni pa se. Hallelujah. Amen. Mrs. Obe Kristo nia. U Kristo suma na monto na wutu no. Esese eyi edi ewo wonsan wo adwuma so. Sanity. Adwuma ba na ayo. Adwuma ba na ayo. Kokendela. Jameso amen. Amen. Wose Onyankopon bo ewiase wiye ya no. Yes.
ɔne ɔbɔ nipa meboa ane wɔde wɔ nipa no akɔ tena edi nturo mu hɔ sɛ wɔnɔ no wɛn hɔ ti asɛm no ye ɛberɛ a wɔde wɔ nipa kɔ tena edi nturo mu hɔ no ane wɔhyɛ nipa sɛ wɔnɔ no wɛn hɔ hallelujah saa kasa a ɛkɔ so wɔ ha no yɛna ebinom se ana ebinom kyerɛ mu sɛ Adam to wɔ no ɔnyɛ hwee ɛnyɛ nokorɛ da Bible quotation ba kenkan yes Bible ti mimi tu mire a no makyerɛ osie baabi a metu mire no firiɛ no daakye nso akɔtu bi adeɛ bɛyɛ afiri hɔ wɔsɛ Onyankopɔn ade Adam akɔdua a ɛdi nturo a wɔno ankasa siesie yɛnim turo mu hɔ ɛdeɛ ne na wɔ hɔ enuaba ahodoɔ nyinaa bi biaa wɔ hɔ adeɛ bia a ɛbɛ nipa nkyɛn a ɛbɛma no akoma atɔ ne yam bia Onyankopɔn de bi adua hɔ ne bi wɔ hɔ so ɔte aseɛ ɛti wɔyɛ saa nneɛma no nyinaa wieɛ no ɛna ɔka kyerɛ onipa sɛ deɛ bɛyɛ na Awurade Nyankopɔn hyɛ wɔ nipa sɛ yes turo ha nnua nyinaa bra wɔkyi ma me hɔ ana na mepɛ ɔno hɔ no ɔnyɛ deɛ bɛyɛ ɔwɛn hɔ ka wo deɛ ma me verse number 15 yes na Awurade Nyankopɔn do nipa kɔdua di nturo mu wɔso wɔde wɔ nipa no kɔtua a ɛdi nturo mu sɛ wɔnnɔ sɛ wɔnyɛ deɛ bɛyɛ wɔde no kɔtena hɔ kwa daabi anka asi hɔ obi a wɔtena kurase pɛ biara no wontena kurase da wonim deɛ mekan nokorɛ sɛ kuyani yɛ afuo yes ana wɔyɛ ne nɔbae bi no wanɔ ho a ɛbɛ so dabi mfua ɛfa afuo no a bɛsɛe enti Onyankopɔn ne kuyani no ane wadua biribiaa ana wɔkora no wona ayɛ pani a yɛde ahyɛ wo nsa obi do kokofuo na ɔde hyɛ apaafoɔ nsa a ɛno mɔfrɛ ɔmɔ sɛ bade ɛnya bɛde nhwɛsofoɔ no hwɛsoma mefoɔ no wɔde hyɛ wo nsa a wone dɔ ho koko ru ntwa nkramban nwa aseɛ fɛt mepata wo nna aseɛ sɛ wo nna aseɛ a koko ne ba so wọ́n wá sí ẹ̀fẹ̀ tí a ẹ̀bẹ̀ sọ. wọ́n twa nkrampan a koko ni ba sọ. akate bẹ di koko ni ba sọ. erisan na Onyankopɔn ɛyɛ bibi ewie o ɛdi nturo ha no. wɔde wa hyɛn na onipa sa. ɔnɔ ɛbɛrɛ wɔn bɛ tẹ ɛdi nturo ma ɔnyɛ deɛ bɛyɛ. ɔnɔ nfɔ mpɛ na nu aduane. wɔde aduma hyɛ Adam nsa. Onyankopɔn instructe Adam sɛ ɔnɔ. sɛdeɛ bɛyɛ ne nsa bɛyɛ bɛyɛ ɛbɛkɔ na no tiɛmiyɛ sɛ sɛ ebim ade ɔno abɔ mu nsafɔherɛ ɔda sɔre a onipa kɔkɔɔ ɔsɛre anɔpa asakora na obɛdware no agye sɛ wɔde ntwoma fitaa bi ɛyɛ n'anim prekesee mɛboa bi bɛ sɛ 30 minutes a afei nu akɔ dware odware wie obɛgyina hwehwɛ mu a ɛno so bɛyɛ sɛ 45 minutes na ɔndrɛse nwie wurade bɛ wane nkyɛ owie pɛ na ɔfa adwamanfo ataadeɛ no wahyɛ ntam kotodwe wato na no ano ahyɛ no mu awerɛ ɔnante a ne nan yɛfrɛ no crossing ɔnkɔ straight o ɔde wasia no ɔde wasia ɔde wasia no ɔde wasia ana wasua dwama nante nti wɔturi na bi a anetoa wɔ so wade ma ɔne nkya ɛdi sɛ ɔyɛ bɛma no Kristo honhom ntu mu na akɔfa no bɛto ho so a ne ma werɛ ɛyɛ wo ka ɛtiri a wɔbɛhyehyɛ ɛyɛ wo ka ne pieto a ɔbɛhyɛ ɛyɛ wo ka bosome so a wakɔ ɛmaa mu no yɛre bɛsiesie ro so no ɛyɛ wo bɛma ka ɛmaa bi no mo nsakra ma ade gyeme sɛ amen sɛ ɔyɛ ɔba a so ɔkya seɛ bɔmɔdenfo hu sɛ yɛ adwuma pa wɔnyɛ sika de atotɔ ho nneɛma na ebinom a mayɛ ma adwen sɛ mobɛdepende on ɛmama no monhwɛ yie na ka wobɛsɛ mepɛ no hɔ na ɛsɛ sɛ hwɛ me watwerɛ no bible ti sɛ ɛni bible ti ɛwɔ bible ti sɛ bɛma bɛso ɔbaa pa ɔware no a ɔma no ho ka ɛni bible ti ɛni baabiaa
mene date ya kura won tohwe ma me da dia na ada ma me wale baba ne ncha onyago bandi woni pa kodia edi ntrom ho se woni pa se na oshani pa se ono no nwe ho na wonwe honum ono edisanka Adam wankodo ewo enoba ne onyago bo siesia ma no a kani nyina eye basa ai ke be sei onyago bo fa na nsia na bo wiase ordinansia na onyago bo kura ye adwuma na wuni pada seni dotie o se menya adwuma bere so jase mante no brebe ani nam kristo ya dia prince bi tiri kotu adwuma ai ne wo fa dina kotu adwuma ne ma me dina kotu adwuma se won sia carpentry One humble. so jase ya wa adwuma bo na ko sia akomo na oda I know dabi ebi ni carpentry adwuma Sa was ne yes you see ya enkofo guso mu si dai ai mercy work obenya bia yo ai so jase wọ́n mú tó mpaboa. Kọ́mọ ní o da. Ẹ̀kọ́mọ ní o da. Ẹ̀bẹ̀rẹ̀ kọ́mọ ní o. Wọ́n mú tó nsuo. Kọ́mọ ní o da. Ẹ̀kọ́mọ. Ayi ẹ̀kọ́mọ kura. Aisota kọ́mọ ní o da. Ẹ̀nẹ́ mìíràn nyinaa tọ́ aisota. Sára tiẹ̀. Ní ọba bẹ̀ síá. Kíkà ni mo wúrọ̀ so. Ní wọ́n ti fọ́ àkó. Ayi. The bills mpabọ̀ bíà. Sára tiẹ̀. Pray for me nkun. Pray for her. Amen. Wọ́n n tiri sọ ọdẹ aisota bẹ si ti akọtọ yẹn o. Sister sẹ wọ́n mú ẹni ẹ̀mẹrẹ na wọ́n ṣe àṣẹ ntu ànàmọ́ bíà. Ọba wọ́n mìíràn nanso obi àná ní papa. Because mẹ́rin ni wọ́n wọ́n bẹ dẹ́tí ní bẹ wúlò ṣá wọ́n you are not serious in life. Sa. Yes. Wọ́n ní ọba ẹ̀ wálé o. Ní ọba wa fọ. Ọ̀npẹ́ bẹ̀rẹ̀. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Ètò ìyàgò bọ́ọ̀dù yóò nípa kó di ẹ̀dì ntúmọ̀ rò. Ẹnu kẹ́kẹ́ nípa sá. Ọ̀nà. Wọ́n nọ. Ní ọ̀wẹ́ họ. Na wọ́n yẹ yẹra yìí. Ọ̀wẹ́ họ. Ní ẹsẹ̀ watchman on taking care of Sa. the property Sa. surrounded by him. Sa ni tiẹ̀. Bebree ẹmu ọmọ adwuma ho báyìí. Ayi. Because ọmọ adwuma ho báyìí a ẹ̀yẹ sẹ́ bi a ọ̀fẹ́ bẹ̀ẹ̀bi akọ̀yẹ rituals bi ẹ̀dí ẹ̀bọ̀n adwuma ho báyìí o. No. Ẹ̀yẹ no. Nípa bí ẹtì náà ẹ̀yìn adájẹ́ kò bí adwuma. Ayi. Ọ̀ntẹ́nẹ́ ní ìhẹ́ adwuma. Sára tiẹ̀. Ẹ̀nà ọkọ̀ wedding. Ayi. Ẹ̀nà ọkọ̀ program. Sa. Praise God. Amen. Wọ́n á ní wọ́n di adwuma ní ẹ̀jẹ̀ n'adamfo. Ayi. Ní wọ́n ní nam. Màgé bẹ̀sọ̀ ẹ̀kyinà mi máa ń tẹ̀m ti jí kíìsì no. Ẹ̀yà ní obi. Ó yà ni wọ́n bí ama mi. Ayi. Wọ́n wáyé pizza ọ̀tún ní nìyẹn mọ́. Ayi. Sọ́ọ́dì àṣẹ wáyé pizza wọ́n mẹ́kì ẹ̀ka ṣe ẹ̀dwa. Sa. Ọbẹ̀bà náà sọ ní àtúm. Ayi. Akwaduro nti. Akwaduro nti. Ìnam sáà ní wọ́n jẹ́ n'adwuma na ayé basaa. Tòfó wíyá. Ayi. Yóò bọ̀ wọ́n kúrò àwọn tẹ̀dúmọ̀ nkúrò àwọn ọ̀dà. Ayi. Wọ́n yẹ. Wọ́n yẹ. Tuya. Yes. Ẹ̀sùn à ẹ̀nu no. Ayi. Na ẹ̀bẹ̀rẹ̀ ànyẹ́mọ̀ ẹ̀kọ́ n'anim ní ẹ̀tutu nyẹ́mọ̀ mu. Na aberante a wɔrehwɛ me watoto adwuma asie yi so wobɛda no wabɔ bra. Wọ́n ti mọ̀ bra. Ti da biara na abɛtena wadamfo nkyɛn. Wọ́n ti fa ko saa. Da biara na mebaakyɛw wobɛda wo maame dɛ. Dẹ́bi o. Bọ́tara náà kọjú nsọ. Da biara na mebaakyɛw wobɛtena abusuafie hɔ. Dabi. Nhyɛnka ɔbɔ adeɛ di. Amen. Wobɛtumi ahwɛ me wɔ Facebook Sa. ɛyɛ evangelist Ojawura. YouTube Sa. ɛyɛ evangelist Ojawura TV. Sa. Ne nyinaa ɛdɛm live. Ayi. Life. Your message wey ɛnam studio. Ayi. Sára tiẹ̀. Yes. No dead. Ti sound no mu da hɔ. Ayi. Tuyatoɔ. Nhyɛnka ɔbɔ adeɛ di. Amen. Kawo deɛ ma me. Power. Verse number 15. Yes. Na Awurade Nyankopɔn do nipa kɔdua di ntuo mu sɛ. Onyankopɔn de onipa akɔdua ɛdi ntom wɔ saa Ɔnɔ. wɔnɔ Na ɔnwɛn hɔ. na wɔnyɛ hɔ. Saa. Ɛdi sɛ wobɛpɛ asase wɔ so a Onyankopɔn ɛde ahyɛde wɔ ma onipa sɛ wɔnhwɛ ne property so. Sára tiẹ̀. Ètò obiara wohwɛ me biara no so ɔte aseɛ sɛ wo sɛ nka adwuma bi na wɔyɛ a bama ne sɛ wobɛhwɛ adwuma no yie Sa. nti wɔne hwɛ adwuma no. Ayi. Wọ́n hwɛ. Bebree adwuma agu nyina no sɛ ɔni kwan ɛfa so ɛne customers kora kasa. Ayi. Biya omuna. Biara mu na. Nukusu. Debi ɔkena anim asi so. Ayi. Ana woyɛ sɔrɔfoɔ yasoma wo sɛ bɛsɔm hwɛ. Ayi. Bra mede yasoma deɛ wo nyame o. Ah. Wei. Obi kura tumi ɛbɛgyina ne nneɛma anim sei. Ayi.
so what you say what be jen bra so what's manim ebi kura na nipa no a wabe gina ho no ade na obe paton na ni nya hunu se wutobi ko ba etikasa enya wo kan ya utwa na ni no hunu se awo Ghana ni wiase nyina eye sa asem wi yes amokyere no kasa ko tuzo na dwe won sa Ghana fo pa ensamo a aye nsam da sentrani akese ani ko sa enkom sa eda ho sa it is say do no a afa ewiase nyansa so that the nipa through prophetic way Jame so amen so you do for now shamia yes me catch now susufo to adifu tuma so ta se na wan geza wu panya obafa so a wona mfom nso uba bibia aba bro dada setena sa enneye so wu sa na you do sa adifu tuma no ana di nyansa bi wiase nyansa be bato ho ni wadidi ho a ngwase abato ngwase abesoa atuma wu mpanti ansa ho tira ba ya ofa telephone efre obi kajira ne sa won kunkun bi atire o sa so no boa obabi bayare tronko a so wan kasa nim sa asema wo kajira lady enya ho kunkun na di atire ho obabi enti ahotire enti ne kasa ya anu ono nso ojinyame asem di no odi Kristo di shi azan community no wo send sika be se 2000 ema wo abele anu de bre wo oje ya na asiafa komi hwam wade bo wane ncha amen so wantimi anya shisha bia mo abraba yes oda che kwati bomade se obepa huna fam bibia adwuma ayede apawa no aduane jame so amen na ya ba ma kura na se wanya adwuma obeda no boy da kwoma ondi wojo ne kwa fifi da bia na wade antisa fast no dabi sa wona na ka kire se o papa ka kire se o waro maame sika e ka wo boy ni trade a otua ye nyina no oboka e ka se 5 series a enjasa wo person no o de 5 series na betuma waro oba o entisa da person do 50 million say 50 million abro na ke integro say kwa wa kwa wa pa it is the time wa say Jonah wait na da bia toda ya na asofo binum mi di om hoya krom hoya pa say you want sorry number play atete so time wa omuni adwumayo omuni adwumayo yes sakre ana wọn bẹ yẹ bẹẹdẹ ama asafo no eti asafo no ma wura mu a amra to ne mfonso ani etwamamo ana dọrọ mmantere mabawa wọnyi di obedie ẹdẹ na ẹsẹ wọyẹ abẹnta wọte mpọtam wọn so wọn nyamisuo ntinimu wọn no okọpa mu wọn hɔ a ɛyɛ give and take so what I say it is hochiro mare hochiro na so se me mo obosan de a kama de ka wode ne widie ne tua me de wo mo ameta mo muska pa ye ma ene me timo mre wo ho na so based on conditions no correct so do so it is all about kind na me no collide a we kura me nche me sar me han ho me nche de ya so obe mam kwai sanati bo sana o pa no kura me timi bi kura ka ho acha kwa me kwa na min kiri mo hwo praise God amen to banu che Christopher awatia no sa wo tira eda no so a otimi hedi asafu kura me timi kura ase so for krom va me ho so just here pa no akodi akire no agisika no ade no so ye so a entare ho inya no hum ne be yi akire afadifo bi so a obi behu
wana goba dwama ya opie ya wo ba etaro no ya cho se wagoba dwama obia ni obehu aye kristo nko na nim sani wo mu ayi jame so amen amen eti gana for so for obinum me pa mo chaw say ganya me som papa so cha se ani sa yani ya wo no ya ba bobo ya ho sa awo honam fam awoyi a edida pinum so ayi sa tie na mayi sanya wona free saforo so amo matime abotran na ebra ayi okay so fo nyuma no a awo kire ba ye no de wo sa so ankoton okoton de wo fie ankoton sikale ba no me ye de bay wo man chem a wo bia asa de be so no ti wo bia de abon ho bra na wo kokom ayi ani na so stani wo mo a ani wo mutu ye gidi adwuma sa se na kopo adwuma ayi so ta se it nya se wo ba tra sa sa na to sa na ba no gidi ani na man na me se enada bebre ni kontomponi apo adoso jame so amen amen obi tiri tragedy sa ekwati azore ayi azore okwati ero enye ni motivi so okopa akra me nyankopon wo hu se sika gum ayi nyame mfra no ayi won kan nyame ma ho sabi fano ho so ta se nti sa okotem pa bo ni wia sa sika bi e be firi mo ba bia no di gurubutum ene ya fra se ye tie didi ayi family church oba ko no dia sini fie sa nyame aso dan ye smente ho sa tie oba ko no atoka adem ayi nyame aso dan ye mo so sa tie e from afa pa na na ebra ne nya jade nyina na egu baabi hogu we won free kristo sa tie ni ya frunti ayi komra de no rade baba ne ncha amen so kristo ni ye kristo asam se yes wa bra ba wo ba no kristo sumu no esesa enye nsunsanso ewo won san wo adwuma so ayi so wan babri bia wo ba ya wo ne ba ko anu a wo ba dan kromfo ayi awi yes nshanka ba dio dinda amen yori ya wasabakafo be be so ho a wo mu no wo ma wuri se nyame adwuma mu no sika wo sa ayi sa tie yes ayi ete wasabakafo be be so ho a so cha se wo mu se fidie ko gira abonte a ayi anya krakwe dabi ana yo mo target collection sika o de ade si wa ero of friend lucky boss ayi lucky boss praise God amen na krofo du ho a onde sa no enhyasem kwa no kato krofo abra boss ayi ba fefe ye ba fefe ayi obi dum bie to be my ayi ba for dem kristo ayi ba for dem kristo sa boma etiri so for there ayi boma etiri so for there sa praise God amen we are no jisika nyina na o dia ko hwe no num collection buga kraka ono mo nsakura de ajai awurade baba o ayi obeba obebu wiase aten sa tie na obi adwuma nso ebedadi na odo oja ebe so ahwe sa tie jeme so amen amen Genesis chapter 4 verse number 1 ebrantie bi ebra omu ba tafa asase so no de ma o masetina edi yie nyina no aye adwuma come on Genesis chapter 4 verse 1 Mose nguma di kan etie nan kekan so e ba ko pacho sai atifi asem kan ni Hebel ko na Adam hunu ne yire Hawa yes no wanyi sane ye no wo kan na wo say yes awurade adawroma manya obabarema hallelujah amen Adam the first born aye king sa ti wona ne yire ene wo wo no ayi eberefo bu be say aduane wa meto no o papa anasa o mame ebuchi aso eye jiwade ai nti ebra ya wo emrantie omo de botabi si o mani so sa nti omo botabi de si o mani so mu no enu na ma wo nyankopon so twene ne behwe wo mo ema obia nya na brabo eso aba se de etie e wo nyankopon nim ko verse 2 yes no woni nwa Hebel kan ho eti na omo ye mienu yes
ɛnto aso no na Hebel yɛ odwahwɛfoɔ Hebel yɛ odwahwɛfoɔ na Kain deɛ wɔyɛ okuafoɔ. hallelujah amen. mmerante no baa no ɔma anyɛ adwuma ɔyɛ adwuma Kain wanyɛ adwuma ɔyɛ adwuma Hebel wanyɛ adwuma ɔyɛ adwuma wɔyɛ adwuma ne pɛdeɛ bɛyi na no aduane ɛno nti na mpanimfoɔ kaa sɛ sɛ obi ka kyerɛ sɛ bɛgye aduane ɛfa hyɛ wano pipiripi mu a woni watam wɔde watam wɔka kyerɛ sɛ bɛgye aduane ɛbɛhyɛ wano pipiripi mu a woni watam woni watam gyeme so amen wɔsi Kain ɛyɛ wan wɔsi Kain deɛ wɔyɛ okuafoɔ na ɛbaa sɛ ɛna bi akyiri no na ɛbaa sɛ ɛna bi akyiri no Kain deɛ afuo mu nneɛma bɛyɛ Awurade ayɛ. Kain ɛde afuo mu nneɛma a wɔduaeɛ no de bɛyɛ Awurade ayɛ. oyi bi ɛde bɛbɔ afɔdeɛ ma Onyankopɔn sɛ woanyɛ adwuma a wobɛnya sika ɛde abɔ afɔdeɛ sɛ wonni adwuma yɛ a ɔtit wobɛtumi atua sɛ okristo no wonni adwuma yɛ a James nwa no ka sɛ nyamesom papa a ɛho wɔ mfasoɔ sɛ ɔte aseɛ ne so Onyankopɔn ne sɛ obi kɔrɔ nwisia ne yɛgyanka mewa yɛde abosɛ ne kɔrɔ nyanka yɛde abosɛ ne kɔrɔ nwisia ɛnyɛ nnuane ne ntare ne honam mu nneɛma bebree ne yɛde kɔ ɛno so wobɛnya ɛnyɛ wo nsa ne adwuma mna bɛnya firi mesi woyɛ kristoni na wohwɛ me na wotie mi a meka nyansasɛm bi akyerɛ ɔna nadwen so ɔgya seɛ bi ne nam saa basabasa ɔmpa bra bi sɛ wompɛ adwuma bi anyɛ so ɔgya seɛ wobɛtumi ahyia wɔmfe mpadeɛ bɛde adwuma a wonya nti no obi bɛgye afiri wo nsɛm yes wɔyere a ɛsɛ sɛ ɔwaa no adwuma a wonya bi nti obi bɛgyina afiri wo nsɛm ɛkunu a ɛsɛ sɛ ɔwaa no adwuma a wonya nti obi bɛgyina afiri wo nsɛm nti akristofoɔ sɛ ba ne wo namfam adwuma a momma ne mmerɛ sɛdeɛ wode nsiri a ɛyɛ kristo adwuma so ɔte aseɛ ade abɛ daa nkwan fa sa nsiyɛ no abi ɛnso yɛ honafom adwuma a wode bɛpɛ wano aduane yareɛ wɔ hɔ wo hɔ a ɛnya wadwen sɛ wontimi nyare o ebinom tɔ nnuro ɛka sɛ 5,000 Ghana cedis no wobɛtumi atɔ bi so ɔte aseɛ ɛbɛtumi ato ama kɔbɔ saa ka no sɛ ahoɔhene so nti ne yɛgya ma werɛ sɛ wo so so wona hɔ nyinaa no pasakuu ɛbɛye ɛwua na bɛwuo nhyɛnka ɔba hwɛdi tɔso bra menea verse number 4 yes na Hebel so de ne nnwa mu mmakan nti Hebel so de ne nnwa mu mmakan a wadɔre ɛbɛman na Awurade ani so Hebel ayɛyɛdeɛ no na Awurade ani so Hebel ayɛyɛdeɛ no nanso Kain ayɛyɛdeɛ no deɛ Kain ne na ayɛyɛdeɛ deɛ n'ani ansɔ hallelujah amen na sɛ saa mmeranteɛ wei nso ɛbɛyɛ honamfom adwuma ɛde pɔma no aduane adeɛ a Onyankopɔn mpɛre sɛ adwuma a wɔyɛ honamfam no wode ɔtam nyina bɛma adwuma no ɛndeɛ wɔmpɛ yes yɛyɛ no 50-50 ɛni kwa sɛ balance sɛ ɔfa honhom no nko a honamfam ho bɛkyerew anafa honamfam nko a so a honhom no ho bɛkyerew ɛti yɛfa no 50-50 yes wodeɛ sɛ na te 2020 sɛ na te ɔte hɔ a na ɔde n'ani ato no sɔfo so sɛ ɔde aseɛ ɔte hɔ nyinaa n'ani da no sɔfo so ɔte hɔ nyinaa n'ani da no ne wɔfa so ɔte hɔ nyinaa n'ani da ne soa so sɛ soa ba bɛboa me sisa ɛnaa ne ndɛ wate sɛ wode nneɛma di agorɔ a wo nsa bɛsi fam gyeme so amen deɛ bere mu a anidasoɔ da so hɔ no bɔɔdwe mpo sɛ adwuma a wobɛyɛ a wode bɛpɛ wano aduane deɛ wobɛtu ho anammɔn yɛmfa nipa bɔhyɛ anyɛ biribi yɛmfa nipa bɔhyɛ
anya sam anka nipa betimi ewu sa shanka oba de ari amen etimrantie yi abaye adwuma ama o madwuma no mo yae no abrama ba ko boy eso nyankopon ni nti o hira ne nsa no adwuma so sanete meboa sanete na me ato nsam aboaw adwuma wo ye sika ba nsam sika no o de yere ma se ma for the bokro mo wo ya no du adum nsuase sanete sika nyina wo de wo pieto eja abrama be na baba ndate pieto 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 wo nko a tonza me ma wɔpɔn anwumire bia wɔ street no so a agye so ɔkɔ baabi ahyɛ wofoɔ no so tuminda no ɔbɛkɔda tutuni obia mpahyɛ wɔ abatwaman saa wɔnya HIV mmɔwa no bi na no na mehwɛ video bi na wura hɔi na ma bi interview lady bi yes to ɔne ne di nkɔmmɔ no a ana ɔsɛ ɛno korɛ mewɔ ace na medeɛ bra na wode maa me no oka kyerɛ me sɛ ebra me kɔ check up ne pɛ ɛna mu wo sɛ manya ya saa yadeɛ no bi oka ɛna me frɛ no ɛna ɔso ɔfrɛ bra no ɔsia wo ɛyɛ normal we ne deɛ ɛyɛ normal nti wonya bi a we ɛnyɛ la bi a ɛyɛ hu nuro aba nti de yɛ so benya ska akɔ akototo nuro no bi anom wo tena sa kye we normal nti bra ne ka saa asɛm no kyerɛ sisi ano no ɔsɛ tɔ mimi ace anu abema bi na kajam say normal wuri kwa wade bra na fa so onu ankasa ni nua no miensa bra ni nua miensa won so pass ace na ma o yes no de da yes onya nya hwea oyi ya anu tisi street ni so oche kwa wase mama wade ace yare na mo aburu ni pa 400 wadwa mankasa eti de o interview no sa ada yi no sa nipa ne ka chem se eye normal enti me so ma fa ne se eye normal wa am wo cheko sa cheko yala dom am wo cheko ana bla ga lense na wunya was me age se mawu wa he mas predia ana je so ma ka sa wo peme ebe na wo kan no a eda na ono akura ana ebe fa drop akura no wa ko fia odo be ko dwam nton de day bia one me mada different ana ni sha na nso a o ma wusu condom da ompre fagum yes chef family plan ya ka ho eto bi sa no atuma ba bia de no go peru no wanya monja mu yade a sa se brother so sham na wutremi a so ta se ebra wutia se ya bra ase so mu ani ta ho so ta se na wusum kristo yie na wunsa no atuma nso no o ma bibia fa ne kwaso sa ne kwan so na onyagu bo hira wa do nsa no atuma no abra bo so ehira sa ebiru hira abesu ono machi sa na fa ana no krodi a o munni no madwuma mu ebiru hira abesu ono machi ana kristo asɛm a ɔyɛ atuma wie ɔtotoro yɛ nti gyem ka sɛ asɛm no ɛyɛ 50-50 obi yɛ atuma wie a na ɔbɔ asɔre mu asɛm yam sɔfo fɛ nkɔ a ɔnkɔ bi asɔre da nsiri da akyi ne wɔtu hɔ praise God wɔna media nso yɛ ka nyame asɛm a wɔsɛ nkwasa asɛm kɔ na wo sɔ da mu di awurade bɛmu wɔ bɔfɔm kɔsɛ wohu sɛ woyɛ awurade sɛ a wodi animonyam abayibɔ otwadi ampɔkwame ɛno na ka yɛyɛ no nti na adwuma kolase sɛ kristo ato nsɛm na woyɛ adwuma so ɔte aseɛ fa nidie ne animonyam ayɛbae ama yesu kristo ɛnam so na mo anyɛ adwuma ayɔ wohyɛ no animonyam a ɔbɛkɔ sɛ ɔma nsa no adwuma tɔre sɛ ɔma nsa akyi yɛ atɛn na wokeka nsɛm a animu awɔ wo tirim ane wo daberɛm ɛfa kristo ho a ɛne n'adwuma ho a obabra was jama so amen the whole almighty Abraham onyankopɔn le frɛ no Abraham onyankopɔn ansa na ɔbɛfrɛ no na ɔyɛ adwuma so ɔtaseɛ ɛti na adwuma na ɔyɛ no mu no ɛno na ɛboa no support no ɛma ne tumi bɛdi kristo akyi kɛyɛ saa nka Abraham kɔ sign because onyame yɛkyiri die no ɛnafɔm
gyeme so amen nti ka Genesis chapter 12 verse 1 mese so ye Kristoni a mese ne tumfo na nwure sa adwuma bia da wo yo mo ni nko ho wonye adwuma bia so ya adwuma bia na fa po mo aduane na ebre ye ni nka so sanete it's all shame over 45 years all shame over I can say 35 years 30 years one adwuma one go school so just say and out to us it is so winner the year be advance be 50 years ya and by day obere ahode no so asa fina be stress na odi embo ahode no asa asa eno na ye do koto wo na oba no bo so gya ho ai wose mabre obusuafo nto aso yenya no ko busuafie se kinkirei edan no ayemo akodam no gate kura na no sa dafuru ho yes ai gate yes gate na say sa ho basa ai so jaze am ya bobo won tade agu efie wura so amem ai omo ene si ko na otokrum ho ai no so do tito so eno na do tiere be etoso praise God amen eno ya fra no me koya masama ba nkobesie bag ni dinu no ai utemu fra wo fa sia onye so ai odo ye de wonana onye so ebebo odi atu wuni amba no beka ja se ukọ esi ya nka bai ebere wo si so ono wo yere kwa na enjoy mama ne me ho wo mu chawa da pa ai shawa no ofio wo do nya sika emu ofie sa ya bu ofie fa kwa mo ana me yere mikru watu abusu atwene no atu abusu atu atu sa da wo ya mera no ana be wo se loko eyeje shago ba deri aso bra minya mo se nguma di kan etidu mienu kikan so ba ko wacho sai wo se Abraham frɛ ti Abraham frɛ na Awurade ka ti Abraham sɛ jansana Awurade Yesu Kristo onyankopɔn o ba ka ta Abraham sɛ on free na busuo mu nkwa na Abraham wadi ka ye birbiansa ama na brabo ai okrepa jame so amen obi ba Kristo mu no adwuma wo ye wajai sha masa sa won na won mra bebregu o be sresrafo ai jame so amen so bra minia na Awurade ka ti Abraham sɛ Awurade ka ta Abraham sa wo de firi wasase so woni wo busua awo waja fie ho ani wo na wo ka ba wo ye wo se woni wo busua awo waja fie ya wo papa fie na ko asase a mekyerɛ wo no so na ko asase a me kyerɛ no so sanete ko verse 2 yes na meya wo man kɛseɛ na mi onyankopɔn mɛyɛ ɔman kɛseɛ na mahyira na ma wo din aso na mama wo din so ayɛ kɛseɛ wɔ wiase na wayɛ nhyira na wɔyɛ nhyira na mehyira wo na mehyira wo na wɔhyira wo na wɔn a wɔdome wɔ no na wɔn a wɔdome wo nso madome wɔn keka wabro verse 4 yes na Abraham kɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ no no na Abraham kɔɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ no no na Lot ka ne ho na Abraham firi Haran no na ɛberɛ a Abraham ɛfiri Haran no ne wadi mfie 70 na wɔnya 75 years saneteɛ na Abraham fa ne yere Sarai enti Abraham ɔkɔ no na ɔwɔ yere nti ne yere Sara ɔfa no kɔe ɛne ne nuaba Lot ɛne ne duabɔ Lot ɛne wɔn ahodeɛ ɛne wɔnom deɛ ɛne wɔnom deɛ praise God amen before sɛ onyankopɔn bɛfrɛ Abraham ɔsɛ na Abraham wɔdeɛ bɛyi ɔwɔ ahodeɛ nya ne hefa wadwuma ɛnyɛ wɔanya adwuma a wobɛnya ahodeɛ dabi awba Kristo m sɛ wato wɔdwuma nyinaa saworam ɔdeɛ dɛ obi adwuma a wɔgya nyinaa no sɛ D42 bi aka kyɛ ne sɛ n'adwuma mu hɔ no sasabɔnsam te hɔ sasabɔnsam te hɔ adwuma no nkɔ biem ɛhyɛ ne tirim sɛ ɔkɔ wɔ biara sɛ na asɛ bibi hunahuna bibi te hɔ Whatever ɛmfa ba ne nkyɛ tɔso bra me nua verse 5 yes na Abraham fa ne yere Sarai nti Abraham fa ne yere Sara ɛne ne nuaba Lot ɛne Lot ɛne wɔn ahodeɛ ɛne wɔn ahodeɛ yɛ wɔnyɛ nyinaa ɛne akra ɔbɔ mesh sɛ adwuma no nso ɛyɛ adwuma a Onyankopɔn ani nye ho ɔtae nti ɔno nso asakra ɔba asɔre ɛsɛ ɔbɛndɛ
wobɛmena yɛ anaasɛ wobɛmena gyae na de bi ɔbɔ no akɔhoma wahwɛ wasafo ba no ɛna ma nyame adwuma yɛ den no bɛde saa nneɔma wei nyinaa asɔfoɔ dodo no anwene ho yes ɔmo nwene ho sɛ ɔhyɛ aseɛ ɔbaa ti hɔ nyinaa ɔmaame nte ase ɔmaame ne ɔpapa kora te ase a yɛ onipa bi wɔ ma a ne maame ne papa te ase a ɛte sɛ deɛ ɔmawuo onyankopɔn ahennua no mu hɔ wo sɛ ɔma ahuru no baeɛ a wontimi nyina no sanka ɔbaadeɛ ni yɛntie dɔtwɔkɔ a ɛtoasoa no na ofiri hɔ sɛ wɔkɔ Kana asase so nti sɛ bible sɛ ɛberɛ a Abraham ɔfiri n'abusua mu no na ɔbi kakra a wɔde astate n'abrabɔ ɛberɛ a obɛdi Kristo akyi nso no onyankopɔn sɛ hyiraa no ntina meka sɛ abrabɔ no ɛyɛ 50-50 woyɛ wei no wayɛ wei woyɛ wei no wayɛ wei yɛka ne mmienu bom wode baako pɛ nante a ho bɛkyerɛ wo fam baabi gyeme so amen ɛti aberɛ a ɔtie nyame asam wane onyankopɔn nante ɛwɔ tene mu no onyankopɔn sɛ hyira Abraham verse number baabi a ɔkara verse number 14 hwɛ verse 14 ma me Genesis 12:14 kawo ma me verse number 14 yes na Abraham duru Misrim no enti Abraham ɔnamatu tenam saa baabi a ɔkɔɛ no na ɛkɔm aba hɔ ɛna ɔsɛ ɔkɔbɔ no ho adwaa ɛwɔ Misrim Egypt ɛti wɔkɔ no na ɔno ankasa hunu sɛ ne yere ho ɛfɛ a ɛyɛ no nti na anhwɛ a na Misrimfoɔ akunu yɛntie dɔtwɔkɔ verse number 14 yes na Abraham duru Misrim no nti aberɛ a ɔduru Misrim no Misrimfoɔ hunu ne yere Misrimfoɔ no nyinaa hunu Abraham yere na ne ho yɛ fɛ sɛ hallelujah amen wɔwɔ obi a kapra ɛni ne bɔtɔ mu a obɛnya ɔbaa ho ɔfɛ aware ne da hwɛ brother wotɛmi atɛm yie wɔwɔ sikani bi a ne yere ɛtan da sɛ wowɔ sika a sɛ ɔde aseɛ woware wɔ ba a ɛyɛ wo choice I'm telling you the secret today brother Ima wo ha sɛ wowɔ sika a woware wɔ ba a wɔyɛ wo taste wone sika nti ebia ba a deɛ ayɛ no ɛgye sɛ ɔgye tom so wɔhwɛ ɔba yi a sɛ kɛnyɛ ɔnyɛ ɔlae nso ahokyerɛ no amfa no saa ɛmfa hyia ɛmfa wo nsa no watwuma nni agorɔ gyeme so amen yɛnkyɛ dɔtwɔkɔ me nua na wɔwo Abraham yere no nti aberɛ a wɔworo Abraham yere no na ne ho yɛ fɛ sɛ ɔba no ho ɔfɛ na Farao titire hunu no no sɛ wokura adwuma papa ɛyɛ a yɛma sɛ ɔyere ho ɔfɛ paa ne ho ɔfɛ sɛ ne yere wodi mu ne ho ɔfɛ sɛ last year aberante mehwɛ ne din na sɛ masa wo nkɛnyɛ ɔso baani o ɔse medina tɛnam sɛ menni watɛm ɛyɛ fatena meka wawo yɛ awɛ ɛnkɛnyɛ ofufuo so nam bɛnti wo sika nti kakra wɔ bɔtɔm kaprɛ wɔ hɔ na woni sika a woga so bi a na sɛ wotiri yi woni kaprɛ sɛ mpɛdeɛ ho ɔfɛ na wo ne mpa woakora bɛtumi atɔ nko ɔbɛyi sɛ wobɛtumi atɔ bigger pressure ne kala koraa bɛmu ate pressure ɛno na sɛ wofa fofrɛ no na yɛ kɔwu atia o pressure no nam 40,000 yes sɛ wadwene sɛ sɛ obi de bɛnsi abɛfa no so ɛdeɛ no obi de bɛnsi abɛfa no masa sika wɔ bɔtɔ mu a na sika bo mu kurom ha no wɔn no wɔmfa hwehu o wowɔ baa no wonkora na bɛborɔ ho ase so ɔhyɛ aseɛ na wohia ni ebi mmɔ ataa soɔ ɛde na bɛsi ne maame kora na ne ne yɛkɔɔ koraa hɔne frɛ no na ne ne yɛkɔɔ no masa ma wɔne nko adwuma ho
jẹ́mi sọ amen yẹ jẹ́ dọ̀tọ̀ kọ́mínà. verse number 15. yes. na Pharaoh titire hunu no no. ti abúlé Pharaoh titire hunu no no. ọkọ kanfo ne kyerɛ Pharaoh. wọ́n kanfo Abraham yiri kyerɛ Pharaoh. na ɔbɛfa ɔbaa no kɔ Pharaoh fie. wɔbɛfa ɔbaa no kɔ Pharaoh nkyɛn. na ne nti. wɔyɛ Abraham yie. hallelujah. ɔn sɛ Abraham fɛ nyame asam. yes. na ɔne Kristo nante yɛ no. yes. onyankopɔn hyira no. hyira no paa. sɛ wɔhwɛ me na me se wotie me a me se Kristo somra akwantuo no a wowɔ mu no sɛ ɔte aseɛ ɛsɛ sɛ ɛmu anomontuo no nyɛ nsunsuasoɔ wɔ nsa no wɔ adwuma so. ɛnti ɛbinom a moyɛ adwuma a mampo nyame asɛm atoro gu wakyie monsakra maadwɛn na mommrɛ Kristo nkyɛe ne nti na wɔnyɛ adwuma a woyɔ. sɛ nyɛ ne tumi a ka wo kora nkɛne adwuma no wode wo sidi kɔa no kɛmfa wo dabi. wonya adwuma no wie yɛ a hwɛ nsɛm bi a wokeka nhyɛnka ɔbadeɛni pɛ adwuma asɔfoɔ na bɔ mpae ma wonya adwuma no mɛboa wotwam no sɛ asɔfoɔ bi pirikyi a na wɔwurowuro gas nyatomfoɔ binom nhyɛnka ɔbadeɛni tɔ so no nua. verse number 16. yes. na ne nti. wɔse na Abraham nti wɔyɛ Abraham yie. sɛde nti wɔyɛ Abraham yie na wɔnya enwan. na ɔnya nwan ne anantwie. ɛne anantwie mfurumu. ɛne mfurumu ne nkoa. hallelujah. yɛni bɛbu hɔ nom a nhyira du hɔ nom akyi. nokora paa nhyira wɔ mu paa. yes. ɛno nti na ɛsɛ sɛ bɛrima biara no before sɛ ɔbɛware no sɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ yie o. bɔ mpaeɛ yie. sɛ ɔbɔ mpaeɛ yie a ofa jatabruwa yɛfrɛ no fa hia kɔbɔ hia so. kyan wo mu nneɛma mu ɔden nipa nso akɔfa no nso sɛ ɔno so ne fie so nyɛ kaskala to kaskala. ɛti sɛ ɛdu a ɔreɛ so na woware a nyabotrɛ bɔ mpaeɛ yie na onyankopɔn kyerɛ ɔmfɛ mpadeɛ. yonipa bi hɔ no ma ne ho wɔ siadeɛ wo ne nante a animonyam a onyankopɔn ama no ne bia saa wɔse Sara nti wɔyɛ Abraham yie na wɔnya nwan ɛne anantwie mfurumu ne nkoa ne mfena mfurumu bedeɛ ne yoma bɔnsɛm kɛsɛ bɛ onyankopɔn ma me. hallelujah. hyia sɛ wodi Kristo akyi a yes. wo nsa no adwuma ɔhyira so sɛ wodi n'akyi a ɔhyira wo nsa no adwuma so. gyeme sɛ amen. ɔn sɛ ɔsɛ Abraham wɔhyira no paa. enti ɛnneɛma a onyankopɔn de hyira Abraham ɛfa Pharaoh so ɛde ma no nyinaa no ɔn sɛ wodi kae Genesis no 12 no wode mɛnka hɔ wode kaakae ɔsɛ na ɔsɛ na Abraham ɔnwan ɔwɔ nantwie ne mfurumu na ɔwɔ ahodeɛ enti Misiri mu hene ɛne ne mpanimfoɔ tena ase na Abraham ɛne ne yere ɛnya a wɔnom anim adom no ɛnam sɛ na ɔwura kuraa no deɛ koraa ne yɛmfama no ɛdeɛ ne yɛbɛtumi ayɛ de aboa no ɔdi nyame akyi no na favor no ɛsaa bɛka ho ɔsɛ deɛ koraa ne yɛnyɛ mma no ana mpanimfoɔ no ɛwɔ nana nkyɛn na ɔsɛ wo nana owura no wɔyɛ nnwan ne mfunumu ne adeade wɔba Misiri mu no ɔbobɔ wokan ɛwɔ so hɔ no ma wɔkan ɔbobɔ ebuo ɛde maa ne mmoa no didam so ɔte aseɛ eti nana sɛ yɛbɛpɛ biribi ama no deɛ a ɛne nnwan no ɔyɛ bi dada eti ɛne yɛmfa bi ma no na wɔmɔ wo a na wɔde akɔbɔ ne ho bra so ɔte aseɛ sesei wɔbɔ mpae sɛ Nyankopɔn nhyira adwuma bɛ na wɔyɛ ama ɔde nhyira no afa so aba yima wo sɛ de issue no site brother Joe ɔn sɛ de issue no site wo sɛ Nyankopɔn nhyira adwuma mpae ana wɔyɛ a Onyankopɔn fa mu ahyira wo Nyankopɔn bɛhyira wo bia ɔde fa biribi so o ɛno yas ɛnti na me se ebia wo hwɛ no wɔkɔ asɔre asɔfoɔ ne atifoɔ anka nkɔmhyɛ bi ato abra wo so sɛ wo woyɛ sikani nkɔmhyɛ no baa no nyɛ sɛ woda sɔre yɛ ana dua bi
sika dia bia be si wo dam ho na tete sika free so dabi ente sa wo de fa adwuma santie brenanya wo de fa biribi santie broni paduam yes na je wo de fa so wo mmere sa onsa Adam ewo edintom no mmere o wo ya soode na Onyankopɔn pa no so woni mfifiri ara be bisa yes etina adwuma Adam eyen edintom na nya bere adwuma dabi sa wo ko afuom na afuo akurase woni madango merek adango merek azamre wo dona ko to sa wura ni bia uhua jako ewi abokura na da so hu jako hallelujah amen sana abrabono ete sanate Oba Joyce was I'm watching you live from Ireland. Say Iceland or say Ireland. God bless you. Tell you, Sawana me pacho adwuma ye ne ete. So ma kisa. O ma usam adwuma sanate ho nkyerɛw. santie So that say. Enu na wutimi nya contract. santie Bo adwuma wuye. E bomwa nipa no wote wona se na adwuma na ye okohwa no assess na adwuma wi de se adwuma bia onu nim se bia wo de best bosome na beye eso na de na wotwe ai na ye easy hallelujah amen se mi nua yima etu o ye mason contractor hallelujah amen na o ye adwuma no a adwuma wo bu ni se eye dendenden no na ye simple ama simple God will bless you say somebody eti wose oma Abraham enyoma bebre sa ana omudi ja Abraham kwai santie so we driver ni na utwi car yes e pa chaw obi ntimi hwe car na utwi no so ntokare bi nchaw why na why driver ni a utwi car obi hwia no so obeboa no na watere ne se me wo ka me wo chese ne hama be pese me de maw dabi car na bi no be pa maw sanate woni lances anu apedi ama praise God amen do ye carpenter ni wo hia boafo a anya hu tu so ni ade ene carpenter woni ama no be pa ma no aduma na wo ya e no wo be fa mu di aboa wo na wonya sika jemeso amen yete do toka verse 17 yes na Abraham yere Sara ho asemunti yes awurade de wa haw kase be ha Faro ne ne fie faru susu o mame yanhwe Isaac ono nso enhira onya wona bra bomu nyina no yanhwe anamo a otuye Genesis chapter 27 verse number 26 aye True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village evangelism team ni nyina wa ha ena nwumiri squad na wa ha pa azagbakafo ni adwumafo wa ha no nya senketwa ena nwumiri ye watch night ukuere bia so ye mpabo memenda na ye asore jemeso amen amen tumedi aye die de bia ebo Ghana time 8 pm your life for so edi nyame asemo ba tie na be nhira amen amen mo se kuma di kan yes etia ye aduonu nson kenkan so ye aduonu ensia yango na naja Isaac ka tire no se Isaac akachira Jacob sa twipre me na be fema no e omo hono ma na papa no akachira ne papa ni eso se onya aduane mani ni no nhira no anu akeke anu ana etane ye sa ana nhira no ehwo no montoru ko di Jacob nchai di Jacob aye ehwo adwuma nyina wi okoji nhira no ye die de okan ko Isaac ka tire no se Isaac ka tire Jacob sa twipre me na be fema no me ba twipre me na be fema no me ba no twipre ye na otwipri no fe na no ofe na no no hia na tade mu hwatie na osia abrantia na tade mu hwatie na osira no se ana osira ne sa me ba wo sha ati se afu awrade asira so ati se afu a ere bai awrade asira so hallelujah amen ya juma onyagopo di ka asira so ma nipa eye kuaro sa sanete tu kuaro saram yes oko America any advanced countries no eye kuadwuma o sanete ana omu de develop
okona se kwasi broni edo mekofo a enya senketwa se kakraka okona kwasi broni edo cabagefo a enya senketwa esu bibrim ha Ghana hwe Ghana nsase a rich ça se passe awo nyango pa kamai Ishago Badiari. When I can Deuteronomy chapter 8 verse number 7. Shasem Wamame. Yagan Sasia Sadia Sochasia Ayasoma Oh Yasia Ghana Assassin Ekaho. Nanso essence ya beli vopinum apinya mi asam na Kristo nyansa abo bilimuntino ama na nchirima oman Ghana brand ya bre ai se say ekamuye ekobiso kodubria ana tebro no na so ne Ghana eloburu nyina so kodubru na so tia na tebroye jemeso amen come on Deuteronomy chapter 8 verse number 7. Yes. Na radu onyankopon. What's a radu onyankopon? The word asase paso. What the girl for aba asase papa so. Sir. Asase want to wantene. Asase aswon ya bai. Wantene. Hallelujah. Amen. The bacha what water na. Ebiwa. Blood water na. Emida. River Ankobra na. Eda. River Ofe na. Eda. River Oti na. Eda. Australian boss what the girl asase ya bai. Asa nsa. Adia baby aye papa. Ensubonten. Ani nsu ani wa. Ani nsu ani wa. Ne otare. Ani atadia. Ya efifiri. Hallelujah. Amen. Yeni lego somte. Ye wo bi pa. Wase atadia. Ani de bai. Efifiri monja. Ya efifiri monsham. Ni mepomo sene. Oman Ghana. Ghana from Bellevue. Me pa me chaw muntie me ye. Abena onyankopon dia batra asase wo esu no wodi ka hyehyɛ asase ne dada Santie. adeɛ bia da ɛma ɔman yɛ bia no wama ɔman Ghana bi Wodi akyɛ kwa. nyansa wama yɛ bi Ebi wo pa. atuwacha wama yɛ bi Wama ebi pa. so ɔtaseɛ Saa. erisenka emu nipa ɛde akoma papa ɛne adwene papa ɛtiram ɛne ɛde abɔ bra kanya ne sɛ ɛnɛ yɛtumi kɔ abɔhyɛ bɔ ɛwɔ amama so Ai. sɛ ɔman Ghana yɛaboro bɔhyɛ brɔ ma ɛka bɛda hɔ no akoro a wɔda yɛfunu kɔ bɛtumi atua over bɛsɛ $5 billion Ai. ɛka Nokre pa. da ɔman no tiri so no no Nye easy. nsa akɔ yɛ ɔyɛ nkyɛni Ai. wade fa kɛ na bɔ ne nkyɛ Amen. yɛba no mpanimfoɔ binom temamifoɔ binom momma yɛ nsatire a yɛatwɛn Ai. na pɛ sɛ menkumnya ɛne bɔne no dɔso Adoso no do. hwɛ Ghana asase hwɛ anwuma a onyankopɔn de adua so amaɛ Ni ma fo. na sɛntimfa nyɛ bi papa bia ɔma ne sɛ na asi apini mmerɛntia no baba wɔ Aye. brɛ ɔkɔ sukuu wie mpo a ɔnya adwuma nyɛ na deɛ ɔwura adwuma mu so a ne yɛsa yina di ne wabɛtena fie Ai. Ah, Ebusuafo anim. yɛyina di ne wabɛtena fie na obi te office light bay water bay ɛne ɔnatua Sabi. mɔborɔfoɔ sika ane yɛsare hwɛ wɔ no Ai. adwuma a mobɛtumi yɛ creati ama temanifoɔ anyɛ biayɔ no monyɛ Die. moyɛ sika na mdeɛ mobiabie banks ane yɛka sɛ accounts ɛwɔ nkurɔfoɔ maa so Ai. moma ɛne wɔfa aseɛ ɛne kɔ skul papa aduane papa ɛna modie Sa. Kure. moyɛre a motwa pen ticket na mokɔ bi ma so akɔsa ho yadeɛ twɛdeɛ mpa bɛba Ai. nhyɛnke ɔbɔdeɛri Amen. twa so bra Verse number 8. wɔtɔ sae Asase a yoni atokoa. asase a wio ne atokoɔ Ni bobe. ɛne bobe Ne brodoma. praise God Amen. patɔ ha atokoɔ ni ha Ebi wa. ayuo ni ha Ebi wa. bepatɔ yɛne ayuo koko Ebi wa. yɛne atokoɔ koko Ebi wa. praise God Amen. asase a ayuo ne atokoɔ wɔ so yɛtɛ so adi hia Dabi. Ghana fɔ mpanimfoɔ Wonso. ebinom mɔnsakyerɛ mo adwen ahemfo a motete nkonnwa kɛseɛ ne nketewa so ebinom mɔnsakyerɛ mo adwen Sa. na moma ɔmanfoɔ dadwene ne wɔ mo hi a ɛyia wo bi Sa. mo nso moyɛ nipa ɛte sɛ wɔ mo a Ai.
nsanka ba de ni amen to so bra ni asase ayo no atoko asase ayo ni atoko ni bobe ani bobe ni broduma ni atoa ani atoa ewo so hallelujah amen atoa dia nyebi na si ya so da ha the deep call etia no atoa dia nsia bi sia tire ya me ba bia na so mi tidisa ni ma dan nyango bo ase eye nhyira bia o sa eso ya muni ibi an ko twase onure ai eso sa ni so kwa asan na ba bia nsi se prayer center brade ngosra nko a hwia wase asase ya bai ewu dia nya atoa ai ewo so ko gentampo ko won sase kentampo ensase ai ana ya kan say ayi tachiman ani ne mpatamo konkransa sase de da ya ntam asase mo on ma o hwe nature no a ehia makashi no kre pa kashi nkransa area ho ai o ma sase no kashi ai no kre baby on so ehia man kaje sa so ja say and no ko na of regional eho onye sase ni ya savana ai jẹ́mẹ̀ sọ amen ètò ọmọ díẹ̀ nkàtìyà so ọjà sẹ́ náà fọ ọmọ sẹ́ díẹ̀ ẹ̀mọ́ náà yẹ diẹ fún fìdíẹ̀m ní yẹ pọ́sọ àṣẹ so ọjà sẹ́ ní yẹ diẹ gún ọ for future use ẹ̀nà abẹ́wọ́ bá náà bu náà sẹ́yìn ní àtúwògù ànkàbà yẹ ní nkúrẹ́ ẹ̀bẹ̀fọ́ sọ àpèsèvọ́ náà sẹ́yìn ní àtúwògù wọ́tàmínà ọ̀bẹ̀ bú sọ náà yàtúrì ní àtúwògù kọ́ndú the same thing. Body the same thing. Na get of one for. Sa university no amasisi sisi a age kroma so aba so a ye mane e wo fa so ntua sikakasia e go school no e fa so na wo so ko wi na ba tra fie e fa so ba e na wo so o ba ga na se o food and agriculture ne wa it means o da sa djuma ko na no e de ba de na wo ya e de bo ye ni ani die ho bai anu su na eku ye de de na wo ye wo so ko school wo bo PhD ne wa wo yo benfo ani ya de ye ni ani die wo nsansam nyina ahya won sa sa ede na wo ya ede abo aduane die ho ba what kwa e no bi asori anu abie company bi food ho ahwan e be wi ase na poison sa rade bo wan ncha e de ye ti ente China ni aduro atum sa enu na ye fa no ye mfu abramu sa sa nuro esaya asase pa na mo timi amakwai na oman no emu nipa ade ye mfu ye mfu atum ko ye bayire fu nyina e na o bayira bancheche no a chan sa ye de wo me pa cho bayi fufuo di ai emo na ho no ade eto so pona enu a enya afase ai eno so enye sum ne ehyen ai ana no so enye tabeko ai tuprum unti tesibia enya bo nyina fertilizer impos chambelia to so ne tene so ja se na ne puto sa ba wo nyina to ma ganem to ma ne ba ye dabi ya tinyam sa mu yo fo asefo ai mo do pa nature papa ai to sum shanko wa ye ai kamaria na kanama Genesis chapter 27 yes verse number 26 kwa na Isaac ka kire no se Isaac katra ne ba Jacob sai twepre me na be frema no e me na ba frema no ba na o twepre be frema na no for the free na no no hia na tade mu hwatie o hia na tade mu hwatie na o sira no se o hia no sai sai me ba wo hwate se me ba mu hwate sai afu awade asira so afu a awade nyankopon hira so onyankopon ma wo soro bosuo afu a onyankopon ahira so erisanka ya di abrabo papa ena esi wo bobere yi a na kota so kura no obitimi ebro bitimi eto ho na afifi na bo ai isi kota so yes isi pa ise ma charge what na jina na ye no hit e tim so okoda atiafa so hit atiafa so ko jinam hallelujah amen e preacher we asa kwa watch na e du fere bi abanya mampai Turu Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village so for Odifo Jacobechi
ɔne adwumayɛfoɔ ne mpanimfoɔ ha yɛbɔ kristo nim gyeme so amen asɔbra menia verse number 28 onyankopɔn ma wɔ soro bɔ suo onyankopɔn ma wɔ soro bɔ suo ɛne asase so sradeɛ no bi ɛne asase mu sradeɛ no ne aburo ɛnsa pii gyeme so amen wɔwo nhyira ne papa de ma ne ba nhyira no paa yes yam wɔ life no so hɛ me umu panimu mu akɔraa kabaakɔ no aka miɛnsa na mmeranteɛ ne nnipa bi aba yɛano kyabe ne nyina ka mi na nnipa nyɛ yɛ no medi akyi umu panimu mu akɔra mu sɔfo fa pani nyɛ hwee yes woyɛ saa ɔnhyira bɛsi w'akyi sɛ sɛ wohwɛ me no mmoade a ɛnɛ afotu sɛm no nya adebuo wɔm na kristo ntumi tutu a na mɔnsi yie gyeme so amen verse number 29 ɛberɛ no yɛakɔne weyɛ kɔ aman nsom wɔ na nkurɔfo nkoto enti wɔde saa nhyira nsɛm wɔ nyinaa kyerɛ jacob nhyira ne baam yes onyankopɔn hyira no ɛti wɔhyira no wieɛ no ɛna ɔkɔyɛ adwuma ɔnso ɔkɔ ne wɔfa Laban nkyɛn ɔkɔɔ Laban nkyɛn no ɔkɔyɛ ayio nnwan yes ɔkɔyɛ nnwan ɛma ɔne ne wɔfa no kɔɔ terms sɛ mmoa no wei wo deɛ ɛyɛ nsensan a colours wɔ mu a wɔsime dea ɛna onyankopɔn di aberanteɛ no akyi ɛsɛ nhyira nsɛm a papa no kato no abrabɔ so nti adeɛ bi a Jacob de ne nsa ɛsɔ mu bia ɛyɛye ɛti wɔ hɔ a ɛyɛ ma nipa nka nhyira nsɛm to abrabɔ so ne ni wakyi yes ɔkɔyɛ obi adwuma a ɛda no ɔpɛ so ɔbu ne sitire estimate no say bam so ɔsɛ sɛ ɔkɔyɛ nhwehwɛmu no ohunu sɛ wabu no pɛ ɔbɛbɔ dua saa akɔpem berɛ wu abranteɛ bɛbrɛ nti adeɛ wɔ paa ne boɛ sɛ no nti abranteɛ yi wɔtumi abu nsaa no ɛbɛdi wakyi saa nti obia no ne bɛhyia wɔ abrabɔ mu biaa no sɛ wohwɛ me TikTok sɛ wohwɛ me Facebook sɛ wohwɛ me YouTube yes gye nokorɛ nti aberɛ a wɔkɔyɛ adwuma na ɔnya sika no ɔbaa so wɔba bɛhyia ɛyɛ n'abusuafoɔ chapter 27 chapter 32 verse number 9 hwɛ asɛm ketewa bi wɔ hɔ ɛma me 33:8 anaa 17 ka wo kakra bi wan na yɛnkɔ foforɔ so adwumaden no mu no na ɔhwɛ ho yie ne onyame apa nsa nkonnwa bɔne no adeɛ afiri wo so onyame bɛhyɛ ɔde fa wo nsa no adwuma so adwuma so yɛ sɛ wɔtoto no ase wonya adwuma biara na ne nam aseɛ no deɛ asese aseɛ ne asese yes wosi da ma no ho woanyɛ adwuma pa a wobɛtumi asi dan nti hɔ a daakye biara mɛsi dan 5 bedrooms ma pake car wɔ ha ma pake car wɔ ha na mekɔ no matwa 7 na woanyɛ adwuma saa dum no ɛbɛbam sukuu nia baaya wosɔre a exams woyɛ no boy dɛm ka so ɔkɔ skul na ɔkɔhyɛ bɛma dɛm ɔka 1 2 3 wɔ sili no so ɔka deɛ yi sili wan ɛfiri ɛkɔ Matthew chapter 17 verse 24 kɔ atifi asɛm Yesu tua so ne fie hɔ toɔ kɔ na wɔduu Capernaum no wɔn a wɔgyegye drachma mmienu toɔ no ba Petro nkyɛn sɛ ɛti ɛberɛ a Yesu Kristo ɛne dɔm no duu Capernaum no wɔn a wɔgyegye drachma mmienu toɔ tax collectors ɔmo ɔmari mu no ɛbaa ne nkyɛn wɔba Petro nkyɛn sɛ ɛna ɔmo baa Petro nkyɛn sɛ mo kyerɛkyerɛfoɔ ne ntua drachma mmienu no toɔ no anaa leader no a ɔne mo nam no otua toɔ ɔmo busae secret na no dendenden na ɔwɔ kurom ha no a ɔkɔba no otua toɔ ɛna ɔmɛbusa Peter hallelujah amen ɛde na ɛsiɛ na Petro sɛ ɛna Petro ka kyerɛ ne sɛ otua ɛna Petro ka kyerɛ ɔmo sɛ otua wone obi ne nam ɛna obi na ɛkɔba ɛyɛ adwuma obi bɛbusa ne ho asɛm a na ɔrevi secret ahodoɔ nyinaa deɛ nim na wɔka ka biribiaa hallelujah amen deɛ wonim no ka fa bi ka ho yes enti ɛberɛ a Peter ka saa asɛm no kyerɛ ɔmo no
sɛ yesu te ɛti wɔma firi hɔ aba fie nkɔma bi kɔ so kɔ ɛnto asoɔ no na ɔbaa fie no nti aberɛ a yesu kristo ne peter no baa fie no yesu di kan ka kyerɛ no sɛ yesu kristo di kan ka kyerɛ peter sɛ simon wodwene ho sɛn nkɔmɔ no mmeranteɛ no no bɛdiɛ no ɔdwene ho sɛn ɛhemfoɔ wɔ na asase no so ahemfo ɛhemfoɔ ɛna asase no so ahemfo ɛgyegye adwadeɛ anaasɛ toɔ wɔne ma ɛma hɔ anaasɛ ananafoɔ ahohoɔ hɔ na ɔka kyerɛ no sɛ ɛna petro ka kyerɛ yesu sɛ ananafoɔ na sɛ owura a yɛba wiase nyinaa ne yɛ mmerɛ da ha no ananafoɔ ne tua tax kuromafoɔ ntua tax ɛna deɛ ne siɛ ɛntoasoɔ no yes ana yesu buase no sɛ yesu kristo ka kyerɛ sɛ ɛneɛ na ɛma no te wɔn ho ɛneɛ na mma no te wɔn ho nanso sɛdeɛ bɛyɔ ne yɛnto wɔn nsomtodua nti na yɛnto wɔn mu simtodua nti kɔmpoano kɔto adaawa kɔde kɔto toraa na apataa a ɛbɛba kane no wei yesu kristo ne peter wɔ fie ana yɛse ɛtoɔ yima wɔ ha ɔmomɛtua toɔ kɛnyɛ no ansɛ yesu ɛwɔ na peter fansa hyɛ obɔtom sika hyɛm ɛkyena fa kɔmɔ mo kɛnyɛ no ano ɛso yesu kristo ka kyerɛ peter sɛ ɔnkɔ po ɔnkɔ puo yesu kristo na yɛdi n'akyi no wɔka kyerɛ peter sɛ go to the sea akɔto adwera ana na yesu kristo anka sɛ kɔdam wɔ ɛyi ɛka no sɛ atade no ɛsɛ ɔde sika hyɛm yi bra ɛno ɔno na ɔne asuafoɔ no bɛdi twam ɔka sɛ monkɔ mobɛhyia obi ne wɔ so asuhina mone n'akyi nkɔ mokɔ ho fie wura na mobisane sɛ hyɛhyɛfoɔ sɛ hefa na mene masuafoɔ no bɛdi twam no asuafoɔ no ankɔhunu saa wɔyɛ nsɛnkyerɛ ne nwɔdeɛ nyankopɔn ara na sika wei no nko adeɛ wɔka kyerɛ peter sɛ ɔnkɔ sii ɛna nkɔ yɛ adwuma nti ba no honamfom adwuma a chance no wɔ hɔ ɛde ma ɛna ahoɔdeɛ yi yɛ biribiaa no bɛpɛ wɔ no aduane nyame adwuma so ɛntontwene yɛbɔ afɔdeɛ wɔnyɛ sika yi bi abɔ gyeme so amen ɛkɔm de obi a wɔtumi anya sika no bi ayi bi ama no atɔ aduane adi yes don't joke with your work gyeme so amen kanyɛ nkwa verse 27 yes nanso deɛ bɛyɔ ne yɛnto wɔn sontodua nti na yɛnto wɔn mu simtodua nti kɔmpoano kɔto darawa na apataa bɛdi kan ba no na apataa a wobɛdi ka bɔ no no wobie n'anum a wobɛhunu nwetebena wɔ mu wobɛhunu neɛbae nwetebena wɔ mu nti ɔkristoni biara a ɛna wotie masagye biara no pɛ biribi yɔ saa ne teɛ sua adwuma hwɛtama wode kɔ adwuma 10-11 hwɛtama de kɔ adwuma aberantɛ bɛdware adɔpa sɛ so wɔkɔ adwuma no na ɔde radio ne ayi ahyɛ n'aso commentary mboa ɛnɛ advance aba wɔ adwuma sua mu sɛ ɔde aseɛ yes ɛnɛ camera koraa yɛhan wɔ bi ma no gyina twa no ɛnɛ computer sɛ ya no camera yɛ bɔ ha yi yɛde remote no control ne afei na wobɛkyinkyim ha na lens no na wɔpusi kɔ ha na hwan ɛbɔ wɔ bi kuram cameraman drone nye drone no ɛnɛ wɔ so nti wɔadwuma no a wosua no deɛ wɔyɛ no sɛ woanvase wo ho a nneɛma bɛtumi aba fam wode carpenterfoɔ a mowɔ ha wode hwɛ ɛnɛ dan bi aba a yɛbɔ soɔ sɛ wode aseɛ ɔn deɛ ɔna ho nyinaa tete star no ane kura no tete star so atwam adamadwa nyina ntwam wonim adamadwa onim adamadwa sɛ abɛɛfo wonim adamadwa hallelujah kane nyɛ wɔ ayewa bi yɛfrɛ no dasan yewaa ɛtoɔ na ɛmiɛnsa so wɔte ase ɛyɛ ayewa a ɛyɛ dadeɛ ɛtoɔ miɛnsa ɛnɛ ohuru bi ɛnyɛ brɛnda na abɛhyɛ anan praise God kane nyɛ wɔ dua adeɛ bi a yɛhwie
ɛka sɛ bankyigum yɛyɛ tɔ wom yɛfrɛ no kudoɔ so wɔde aseɛ yɛfrɛ no kudoɔ ɛna wobɛkɔ na waberewa efie pani na mepakyɛw wɔtwi tɔ no de nkateɛ nyinaa wɔ no kama ɛnɛ saa kudoɔ no wobɛhu bi ntwam kane wokɔ akurase a ne yɛfrɛ kapentani ejade yɛfrɛ no ejade kitchen yɛka no ejade ne yɛkɔtwitwa mpampuro ne nnua ne abɔ apata saa na yɛtwa bi asam so wokɔ fom ano akɔtwa waburo yɛgyae na de abɛgo so ɛno yɛka sɛ mahyɛ apata wokondo ɛsɛ aduane nkyɛe ɔbɔ dadoa ne sɛl so mmɔmɔne wom ama nhyɛm kobi wom gyende sɔɔta sɛ sɛde bɛyɛ nkura ne yɛka sɛ ayi mmoa nom ne nama ne nkra ne yɛakata so nti woyɛ aduane ne saa na mepatwɛ bebree wode bi atwim kama ɛna wokɔ sikani kekyea wohuru bi wonim mpupɔ wisie wode ɔyɛ abɛfo paa o minimade korɔ paa wo na mebusa ɔyɛ abɛfo yɛma sɛ wone mpupɔ wisie wode sɛ wohu kora de agame ntwema wo mpupɔ wisie bukyia mu gya no ɛpuran saa na ɛntenta ne ayɛ no bɔ no saa ɛno ɛnya asɛnketo sikani ɛnɛ kekyea beba yi wobɛhunu bi ɛnɛ senke koraa yɛhohoro nkyɛnse wɔ mu koraa no ɛyɛ electronics wode gum na noa ɛhohoro ma ai senke no a kitchen hɔ no wonya de gum a na ɛnoa ɛhohoro na asa asamfurum na apɛ na wɔkɔfa ɛyɛ ka sɛ dadesae ayi no sɛ wahyɛe kanea na sɛ bahyɛ ba wonim deɛ ne yɛde twi daasɛ ho wonim deɛ ne yɛde twi daasɛ ho saa werɛ wei yɛfrɛ no sɛ koraa nyankyerɛ ne tete ne saa na wode anwea fra na wotwi ɛno wotumi twi saa na wo saa no nyinaa hyɛ nsuo ɛnɛ gana nya baba wabɛna yɛ saa adwuma wi ɛno nti na mokɔ aware ana aguo mu o wɔmo nim hwehwehwehwehwɛ ebinom katekwae wɔsa gu fufuo so a ɛne fita ɛte sɛ yɛka no sɛ ɛpo ne bibi ayɔ deɛ onuma ne fo deɛ onuma ne tiktok deɛ onuma ne fa ne yɛka sɛ videos nsanka ɔbɔdeɛ ni ɛsɛ ɛmfa wɔ adwuma nni agorɔ yɛma me baako bisa sɛ damadwa ɛdeade yɛma damadwa ɛdeade mo yɛne ɔmagyegye adam se tete na sikafoɔ na dam nti ɔpatwene mu saa na abua sono abua kapo bi no yes ɔde bonto no wɔhata bi saa na ɛwoa wayam no ɔde agum no apam akyesi asom hwiwisie no kɔ no mu saa ne nanya sɛ prɛmire no ɔne ne ka hwɛ a wɔnte aseɛ ɛno na sɛ abusua no wɔ agyapadeɛ a ɔmfama mo da ade so wawu yes abusua gold ɔnkyerɛ mo da da biara watwe bonto no amoabo ɛti aberɛ a yesu kristo asoma a peter ɔkɔtoo dra no yɛde adinam sonson na wode ahyɛ dra no na wode kyɛle dadaa bi ne watwa na wabɔ no ntokuro na de dra no awuram yɛfrɛ no deɛ taabono nti wura nsuo no pɛ no kyɛ sɛ aboa no kuram wotwe no wantwe no nya nsɛm a ahoma no kura temete na aboa no kɔ ana wohwɛ so aboa no bɛtwe atɔ nsuo no yes enti ɛno bi na peter ɛkɔyɔɔyɛ ɛti aberɛ a yesu kristo hyɛ no ana ɔsɛ kɔto dra no na apata wobɛhu ne
kane no bienanum obahu dwetebere wo mu obahu dwetebere wo mu anu na foko tua hallelujah amen also ma Peter ko ye adwuma ai man ko ye adwuma sa it is all shame na wo die me yes na wo bi ka jira se wo di anya adwuma bia ai no aka ne si ya jira na nya adwuma sa ensori fo bebre ya sa de no what dem ho ni TV so ni etua aka ai ko ya duma ngo ye adwuma ebi wo na nya adwuma ai na te dem yewu ase ba nya adwuma bia ai akomba do papa sa wa de ne se ma nya adwuma no enyi ni pa nyina o ai ne bon chen ni pa nyina ere so obi ga jira se awada ga jam se wo ma nya adwuma bia wo so woni fry wa so nsi ko bomba e tire yehuwa ai na urade enso kan jira o sa bibi njira o so ja se wonu na hura ka jama na me no so ma kan jira o sa so ja se yo mo bro onu mo a wo so bia bra ba o mo a na wo tai na tuma to agua sa na wo te fa ko na kom de no ai no bre eni wo bia na beto ba ye otifo sa eni wo bia na beto ye osofo eni wo bia na beto ye sabakari so ja se yo ni be mo ha ma wo mo bro nyago bo obo mo se omo ko ye hunama djuma no fo me pia nyame adjuma ai safo no e bia na ye safo ni bia ai jome so amen amen wodi anya asofu djuma wodi anya dufu djuma wodi anya asabaka djuma ayo afra ai it so wodi animu a emfa wo mafram sanete we sa dache wabra bo be sai sa je kizofo e bima mo shame na mutie me na ensam bi shisha ma jun ani nyama bi no mi tumofo sa sakara wutie na fa eba boaw ai shilano jeme so amen amen mama kote shana dabi osi upon 9:30 netimi etimu ene etimi na ye tamu na so wi ai enti poro kasembi agaze 9:30 nya fe na boy ya na watch we ni ye fe wo dia ni ye mu check ni ye 9:26 ene hade ya na me hwu ene ya pon ya wi ai kan as 2026 Paul so be kire se esese obi aye adwuma sanete eto be kan Psalm 90 verse number 17 na David abompa ya kasa miensa no adwuma nya de bay enye yie ma yensa no adwuma nya yenti brother me se wonsa no adwuma na sase ya eyempabo entutulase Acts chapter 20 verse number 26 to 37 yankon tentem ebranaso asmafo nyuma yes enti aduo no wato sai kenkanso aduo no nsia yankon bena we enti na mitimu adanse ase eti Paul say ha wodi adanse asa me wanya free moja ho me honya fi afiri mu moja efiri sa simu bibia so ti ansemu a mere ba na ju mi simu bibia so bia men kanya kopon tiri ma kanya gupon timu podi atrao ma kire mo sanity verse 28 yes enti mo nhwa mo ho na mo nhwa mo ani nyanku a onkoko de asi wo ani onkoko asi wo se arafo no na mo nya nyankopon asafo na mo hwe nyankopon asafo ni yie na mo nwen kwa verse 29 yes na minim se na Paul so onim sa me kuratini no ne kuratini no empataku bone enipa bi baba o mo hye empataku ntade ba be sene mo mu a o ma be sene ya Kristo fofo kuom wonya nyankuo no kwa nti wo mo de atoto ne nsam a enye Kristo asam ena be cheche nipa bi sanete masa tronchira enye nsam bia ne wote ya na de koye adwuma wo ai hallelujah amen asobra ne bia verse 30 yes na so mo mu nipa ebe sori a obeka enkonkonsa sem obeka enkontonchi sam ai ko dia twa suafo no bi adi atwesuafo no bi adi wachi adi won machi enti mo wen enti mo nyai mon kai se na mon kai sa enfie miensani anatoni awia menya mo biara afotuo praise God amen de bia na Paul tu won mo fo sa eye ni wuma o Kristo ni se ho be kire na be ko wiase ni wo se omo obosia ai azenu na Kristo fo e ba fo de a ni wiase ni afra se o me chama ai how come
why sasa akisofo ba fare a wiasini na we mo chairman aba chairperson oba bruti sai oni ba bruti isango ba deri amen akisofo mo me mo boya ho so jase so wa juma wo ya akonya bedawa ma woni akisoni anu no wasafo pe ba bi ma nsha sa ono so na ɔno nso onye aduani ni saa ɛnɛ akɔyɛ abusua kɔna hyɛ no wɔ hɔ chance no wɔ hɔ ɔmfa ma wo da kɔnso wonya ne family nhyɛnka ɔba adeɛri tɔso bra bɛrɛ wɛ verse 32 yes na afei deɛ mede mo mehyɛ awurade nsa wɔde paul so wɔde ɛhyɛ awurade nsa ne n'adom asɛm no mu yes ɔno na ɔbɛtumi de mo asi hɔ nti ɛna a mede afutu sɛm ama wɔ no mede wɔhyɛ kristo nsa hɔ mede kɔdwuma sam ahyɛ ne nsa wɔno na ɔbɛtumi de mo asi hɔ mede wɔbrɛ mo nyinaa hyɛ kristo nsa ne wɔma mo agyapadeɛ na ɔde mɔbrɛ mo asi hɔ na ɔbɛmu mo agyapadeɛ a wɔne a wɔte wɔn ho nyinaa mu wɔn a wɔte wɔn ho ɛwɔ nokora nyina mu no saa ne teɛ bɛma mo agyapadeɛ agyapadeɛ no yɛ da nkwa so ɔte aseɛ na wɔhyɛ wɔn monyam ɛwɔ asase wɔ so nso saa ne teɛ vɛsɛ no ɔduro no verse 33 kɔ wɔsi ma ni amere obiara dwetɛ nti paul ka saa asɛm nyina wie no yima ana wɔsi na ni amere wan obiara dwetɛ anaa sika anaa ataadeɛ mo a mo nim sɛ hallelujah amen ɔn baabi a ni bere no firi jama nipa bebrebe ani berebere adeɛ saa ne ma no woyɛ adwuma a wɔne bɛbiri obi bibi bra woyɛ adwuma na wakɔtɔ mobile phone obi kura wɔne bɛbiri obi deɛ nti ani berebere baa nipa bi ɛwɔ wo nyinaa ne yɛsa adwuma a wɔgya to a ɔnkɔyɛ sɛ ɔyɛ adwuma no wɔ sika a biribia ntumi ntɔ nti paul sɛ nani nya deɛ bɛyɛ mani amere obi pipia anaa sika woyɛ sɔfoɔ ɔsɔre wɔne bradeɛ no so ɔne bradeɛ wokɔwu obi werɛ ndwova ani berɛ nti ana fa akwan bia so kɔbu obi faa so ana de akɔtɔ kaa dam gyeme so amen wɔne bradeɛ ma no boro soɔ nti hwɛ akwankyerɛ a wode gu kwa mu ma a ohia ni bi gye sika no wie yɛda pabam sɔfoɔ bi tumi yɛ atumi ma asɔre ba kɔtɔn no asase ɛde ma ɔno ankasa sɔfoɔ kòsò ohun sasase ni da yie so ti ase na wɔde kantan cross bi akeka zami so mo ti mi kancha sɔrɔ ba sɛ wo yewu asisi asɔ dama no ɔmo ka o ɛsu ni obu o na me nka hwee awurade sɛ wusi asɔ dama no ɛni esɔfo saa na tiɛ de a ɛni masasi ɛni ɛmo ntɔn ma mi sɔfo sɛ ɛni mia me po bi ama na tɔ ma o de bɛ gye sɛ ɛni wɔne na ka ɛnso sɛ sɔfo no ana ɛtɔ yes na sɔfo no afɛkyire ɛde sika no ahyɛ obi nsa ɛyi n'ani ahyɛ obi na nipa no abɛtɔ bɛwia sɛ na sɔfo asi dan kɛseɛ atim sika no a onyaa no nso ɔno ɔsa de abrɛ sɔfo no sɛ ɛne mu fa nsi asɔ dan wɔde bɛkyɛ ne wɔn ankasa sika no wɔde akɔsi dan tim ebinom abrabɔ mu omu no eti paul sɛ ɛnneɛma wɔwɔ ɛnna abrabɔ wɔbɔ no wame na nneɛma na obi bibia yes verse 34 mo a mo nim sɛ deɛ ehia me ɛne wɔn a wɔka me ho no sɛya no adwuma mensa no adwuma ana mede nyaayɛ hallelujah homenti paul na ɔyɛ adwuma yes homenti paul na ɔyɛ adwuma ɛde wasa yɛbɛtara life no so ne yɛpirikyi kyerɛ wo sɛ ntutu adwuma ase a we know what we are talking about know what we are saying yes yɛntwa wo ntorɔ hyiama na de biara wo serɛserɛ adeɛ nyame nipa wo serɛserɛ adeɛ wɔne wanyam wai ɔfafoa no ɔserɛ adeɛ ɔfafoa no ɔserɛ adeɛ ɔfafoa no ɔserɛ adeɛ wɔne wanyam wai wɔne wanyam a ɛwɔ ma wo sɛ woyɛ nyankopɔn nipa ɛwai watɔn de agye aduane so ɔsɛ sɛ ansɛ onyame nipa bi sɛ ɔfafo ɛkɔ serɛserɛ nneɔma ahokyerɛ wɔ hɔ ahokyerɛ ba a ɛno deɛ wotumi tua no ma so ɔde aseɛ bɛre yɛ wɔne bɛwɔ mu ɔmutumi hɛda adesere da biaa
sradeɛ adeɛ wei no wɔpɛ wɔto format so ɔgya sɛ obi no ɔnso adwuma a ɔyɛ no ɔto format ma nkurɔfoɔ saa na teɛ toto format saa because onim nipa ofuro no aka kyerɛ no ofuro no aka kyerɛ no ofuro no aka kyerɛ no ebomu ma no a sika botoo na guru botoo wobɛkɔ gyam straight yes you go to her because your mindset no ɛnyɛ papa ɛwɔ kristo ani ɛti na meka sɛ kristo mfiri wo a ɛmfa wo ma wuram yɛwɔ no a awurade ahyɛ wɔnom ɛne saa adwuma no ahyɛ wɔ mo nsa ɛno asɔre no ɛna ɛhyɛ wɔ ɛno deɛ ɛyɛ principle sɛ wɔ ɛberɛ no nti no maame yɛnka woka John 21 a so ɔgya sɛ ɛwɔ hɔ yesu kristo ka kyerɛ John Peter sɛ wodɔ me sene yɛnum yɛ honam fom adwuma ana ɔsɛ awurade wonim sɛ mede wɔ sɛ ne yɛmi nwan na yɛ sɛ yɛwɔ nipakuo bi hɔ a onyankopɔn na yi wɔ mu sɛ ɔmbɛyɛ n'adwuma ɛno no saa adwuma no ɔmo fa to wɔ mo so a ɛnyɛ ɔmo pɛ nyankopɔn na ahyɛ wɔ ɛsɛ asɔre no a ɔmo dam no sɛ asɔre na hwɛ saa nkurɔfoɔ mbisa wo sɛ wo no woyɛ saa woka saa ɛkuo no wonka ho nti ɔnso ɔbɛwura no korɔ do sɛ mmoa nada asɛm saa keka nkurɔfoɔ nsɛm kyerɛ nipa sɛ bɛ ɔno bɛnya aduane ɔmu nhunu hwee the whole man ntimi na meyɛ ayi asomasi sɛ bɛyɛ wobɛnya deɛ wobɛdi ani nti onya kwa kɔwura obi so a no asɛe ɛde ne nkurɔfoɔ nyinaa ɛwɔdɛ si anaa kakra hɔ kɔ verse 35 ne nyinaa mu mekyerɛ mo sɛ ɔkyerɛ mo sɛ ɛsɛ sɛ moyɛ adwuma saa ɛsɛ sɛ moyɛ adwuma saa ɛde boa wɔn a wɔyɛ mmerɛ ɛde boa hwan ɛde boa wɔn a wɔyɛ mmerɛ ɛti nsɔɔda no a yɛtete mmienu bɛmu wɔn ma ɔwɔ mmerɛ honam fa mu ɔmo kyerɛ wɔn ɔno no nti yɛbɛtwa light mu ofie nti wo kɔkɔ yɛ adwuma no na de sika no bi a de bɛyɛ apra sɛ ɔte aseɛ na yɛboaboa yɛ ho ɛno na kristo asɛm ɛkyerɛ yi ɛberɛ kɔ meka sɛ metoa so a quotations ne dɔɔso quotations ne dɔɔso wɔse ne sɛ no nti no yɛnyɛ adwuma mfa mpɛ yɛ ano aduane ana meboa 2 Thessalonians chapter 3 verse 10 last quotation enti nyame ba no wɔdɔfo a ɛnɛ wonim hyiaɛ ìpàtjọ́ bebree message no mede ba na wieyɛ meka kyerɛ nyame ma sɛ nyame boa no sɛ mebɔwura studio deɛ a messages no yɛde bɛfa ayim na yɛnya correct sound no ana nyame asɛm so de da biara no ɛyɛ foforɔ nti wankasɛ ne wotie message no ɛte sɛ wohwɛ mu Facebook wohwɛ mu TikTok wohwɛ mu YouTube wotie message no ɛte sɛ hallelujah nti fa woto nyame asɛm so yie na ɔnsiesie na wɔnhyerɛ wo sa no adwuma so na wɔtumi abɔ bra na onipa bɛwu de owuo no maayɛ nti wo enjoy kristo mu na ɛsɛ sɛ wonya anigyeɛ wodidi ma ahotɔw wotumi dada mpapam anamɛboa nyame asɛm sɛ onipa enya baabi papa tena ne na wodidi me ne yɛya ɛnyɛ nyankopɔn agyɛdeɛ gaze ana ayi zana ayi mihia wese midi mihia wese ana afei na mfa nkosi a ana bible say ohiani no ɛyɛ no ɔkɔ Abraham kukum ohiani bo ho bɛkɔ gyem ana yɛma wonyi dum no kura pa ohiani bo ohiani bɛkɔ gyem sikari bi nso bɛkɔ nyankopɔn nkyɛn ɛyɛ adwene ne abrabɔ no abɛbɔ no na wonya adwuma nya adwemmɔne ɛrebɛbɛ atu hu sikani kora na adi no atɛm awurade adwumanyam ka ne de keka biankɔ bi nea 2 Thessalonica chapter 3 verse 10 wɔhatwa sɛ neɛ ɛwɔ mo nkyɛn no nso na Paul sɛ yɛwɔ mo nkyɛn no nso yɛhyɛ mo sɛ sɛ obi mpɛ sɛ ɔyɛ adwuma a ma no didi nso ɔntwerɛ watwerɛ ɛwɔ Bible ti ɔse ɛnyɛ sɛ obi nyɛ adwuma ɔse sɛ obi mpɛ sɛ ɔyɛ adwuma a na kyɛ sɛ yɛ onipa bi wɔ a ɔnya ɔbɛyɛ bɛ support no ni hɔ ɛnyɛ ne ho asɛm na asaafoɔ no Paul kana dabi obi a wɔmpɛ
emani ni di obowura asori mu asofo no kura timi na so se adwuma sei na wo ho wa pese osua bia besua obi ama omo pebele kwadworo obi ama so bego ai pebele jo nimari sa ya na wo sa program ya ko no ko transe no akokoto ewrade hu aba mo bo okura de wonya ko hunye nyam yabufu me da se no correct no correct yeah no interface amen amen no crepa eba che mi so usu me da se nyankopon so enhira amen hallelujah amen Hit. no kwensam ye kan eja tuato yes Se. enti afuto nsam ane de bae sanity e ka se edi akira ye nkonde ai ye watch na time na so ana ye ni aso na ejamrante ye wo hai ye ni aso na watch night ni si sie na so say aka 9 to 10 ai yes so sha 10 me ba me time no de 9:41 wa ha 10 pepe so sese ye nyina ye say timi wura inside aha nti poro etu yefo aha o say verse 10 aha wo se ne wo nchen no so o se poro se owo ye nchen no yes mo se ba bia no wo no o hye wo no se se obi mpese wo ya adwuma o eyen hye eyen hye o hye wo hye ai compulsory mandatory se obi yes mandatory God bless you o se obi mpa se oye adwuma na ta se enye nipa no willing ai yo no ba wo no ma wasache adwuma wonya enu ti na de bi okobom bae ai zodias ye sa ono no de no e different ai ana o bom bae se nyame mu adwuma eno ayara mo ntu ho tu pa ya na bi wure fi sa akazam mu mi so be mamo no otefa ako no obisa ai unya adebo no agi so tu anamo nokre da bi won ma sasa won nante na udi jija nokre na utu omo so na obu ogura wo de asem koja obi a no watu na dwunim ai no hese di pa na be frɛ no di muaye man enya dwuma da enya dwuma wo hia wo no sa wo mputu pressure wo va wo otine ba bi wo va ba be enti Paul say wo mo a area be yɛhyɛ mo sɛ sɛ obi mpɛ sɛ ɔyɛ adwuma sɛ obi mpɛ sɛ ɔyɛ adwuma ɛma no ne din nso nti de wayɛ no so ɔbɛbɔ akwadworɔ 30s no ai ɛni kwa so odidi verse 11 yes na yɛte sɛ binom nso wɔ hɔ a na Paul sɛ wate sɛ binom wɔ hɔ a wɔne nam basabasa wɔ mu ofiri ha na wɔkɔ ha ofiri ha wɔnyɛ adwuma na mmom wɔyɛ trɛtrɛ hallelujah amen ɔsɔre anu afa no kɔ gya hɛn baagi zɔre ade ɔgɔde hɛ ɔkɔ hyɛbo ɔbobɔ no kɔ gya hyɛ baagi ketewa bi na ɛsɛ no kɔ ho adwada wɔ baabi a ɔkɔ ɛbɛnada wɔ baabi a ɔkɔ ukuara wɔ baabi a ɔkɔ wɔne nyame nso ni apam o nipa bia wɔ hɔ a yɛ abɔ mpae no nyankopɔn nkyerɛ ɔhintasɛm a ɛwɔ abrabom wobɔ berɛ ne sɛe woba asase so bɛyɛ dɛn wodwumadie ne sɛe ebi kora na yɛ abusua agyefoɔ woyɛ abusua kookoo nti wodeɛ no nyɛ sɛ bɛtena nsɔ dɛm 24/7 so ɔte aseɛ yɛ adwuma wɔbu hɔ nso a ne deɛ nyɛ kɔɔle no
ɔnkɛlɛ nso ampa wei no nyame na afrɛ no nti hu position ne nantim saa atakuota ɛnam ina lane na sɛ wo ayi tiko wo so bɛkorɔ so no a ɔbɛya mo koraa hallelujah amen yɛ ahyabo na ɔno so di akyire kɔhyɛra no akɔbɔ dams yɛama no sika 50 Ghana 70 Ghana kakakra bi na yɛmpɔn na berɛ no kɔ verse number 12 na wɔn a wɔte saa no ɔsɛ wɔn a wɔte saa yɛhyɛ wɔn na yɛtu wɔn fo yes yɛn awurade Yesu Kristo mu sɛ wɔnyɛ adwuma koo wɔmfa mpɛ wɔn ano aduane ɔka sɛ kɔyɛ adwuma fa kɔma asɔfo dabi kɔyɛ adwuma fa kɔma evangelist ɛnte saa ɔsɛ kɔyɛ adwuma fa brɛ me dabi ɔsɛ ɔnyɛ adwuma fa ma dɛ ano aduane ɔbɔ wo kunu din hyɛ hɔ dabi ɔbɔ ɔyere din dabi ɔbɔ ɔba din dabi ɔsɛ yɛ adwuma fa pɛ wano aduane aseresere nti wei ɛyɛ solid ɛne sɛ woantia fotoe na wototo abrabɔ ase a ahokyerɛ baa so obi amfiw wo dabi mɔden wɔ deɛ wɔ no obi amfiw nti medeɛ maka kristo mu no kwasɛm akyerɛ nyame ma sɛ wɔ life no so na wadwuma nyɛ a ɛno nti ne ɛbɔ mpaeɛ wobɔ mpaeɛ na agu so na wotua namɔ ɛna wobɛkɔ adwuma ɛnyɛ ye ɛkyena ɛbɛtumi ayɛ ye nti ebinom a motototo mo adwuma mu basabasa no mo nsakra ebinom wɔ so ɔmo asuba na egu ɔmo adwuma suba no nyɛ ne dress a bɛkɔ adwuma koraa kyerɛ sɛ ɔni suba mpa yɛ onipa bi wɔ no ma ɔbɛtɔ ade a ɔhɛ dressing wahwɛ so atɔ yɛ ne binom nkyɛke wɔ yes ɔhɛ dressing ansa na ɔbɛtɔ biribi a watɔ yae nti sɛ woyɛ kristoni nti sɛ message no meka fa kristofoɔ ho nti sɛ woyɛ kristoni a hwɛ dressing yie wappearance a wobɛkɔ adwuma important wotɔn koko yɛ a wotɔn wotiri koraa womɔ duku ɛna nwi na ehu saa ne bi tɔ koko nim yɛntɔ da nyame nipa bi twam ne wɔ bi a ɔno no nim abrabɔ no ayina ɔmɛtɔ sɛ wotɔn aduane a nipa di a dɔkoro ɛne saa nneɛma no kata wotiri so ɛne ɛkyɛ bi koraa na abɛhyɛ ano ahyɛ ɛdi koraa sɛ wotiri so da so saa sɔre asɛ nti wei na ho afutuo no dɔɔso nti mede bɛsi ɛberɛ no kɔ awurade hu yɛmmɔbɔ na ɔnkɔ so ankae na ɔmmoayɛ na yɛntimi ɛnyɛ no adwuma no ɛtu fa church international Kumasi Sɔkɔba Wood Village ɛna mepakyɛw ɔti yɛnka ɛfire me a mede asɛm baa evangelist Ojerua David ɛna mekenka ni Yona zere me chief Bible reader no dabi wontimi agye baton no saa sɛ chama wɔ hɔ chama wɔn so ɛsɛ na sɛ deɛ wonka ba ahoro wode wɔwawe ɛgye sɛ wo yɛhɛda serɛ mbaabɔ ma wo yɛ sɛ chama akyade yima na echi Bible reader say ba sɛ wɔn so listen quotations they to so hiti and I watch out to be preach medical ka kyerɛ wo why ranzaba waka kyerɛ so no be preach ada sɛ wo na wo ka hyɛ no o prepare so be preach o ɛne ɛboa ho nyame adom a ɛne nyame adom a wɔkyena wo na be preach o Kristo yɛ adom a yɛ TikTok live we so fa he wotrim we are aware mere maboa man yenti nyame adom ɔkyena ɛnyɛ na me preach wuyi ma na be preach me ankasa ma me God richly bless you and have nana mapokua Sarah God richly bless you nyame ma ne adofo nom ha ɛna yɛde dwumadie no nyina si akwariona baba ɔdaro ma bompa na yɛfa dwumadie no si na afei yɛnkɔto a wɔkyena ten so na afei me bacho your number ni 0240 me bacho you because they say baby no crepa no cre empabo de wo yi free wa brabo mu so a ɛno so yɛ asɛm nti
Pacho number no yamo. Me pacho 0240 98 51 96. Okay. And the 02 rather 0240. Me pacho sisu bi ma mintie. Sisu bi. Me pacho sisu bi. 0240. Yeah. 985 196. Yeah. Yo, yes so. Yeah, that's me so usu. Erade insha bebebe. Enti bompa da fe. Wadaruma bompa efama ye na. Me pamcho ye bompa ye. Osoro ni asasi ranhyira nka wudi. Amen. Aye ope wadu no humobro no wahwie wo nsempa. Yehu Nyankopon masemi nkwa na adwuma. Ye ni adwuma ye sere oboa ye. Me ntumi nya adwuma na sadi osenkani na kasa no anya hoye ewo ya brabom. Tumi nyina awura Nyankopon no o medi hini wo yemu na dum nti o mekae ne asemi anya adwuma ya brabom na dum nti anya ho. Amen. Nyankopon insha. Amen. Akrayona. Sa ya de dwumadie ne nyina ebeshi ewa ha. Sanete na ya no mo dinkra na sha.